Company to Krobea so and some of the aboa no say Asem Beba Dabi kasebo and simpie kase so ye de som mo na ensam abanuanom otibia yamba hyehyew ebi mu odru pa na de obatia bi nie ye de be kire mu ewo nkwatia wo kire se abrantia bi watwe sese kan yo sare yo so de betwe obiti na otwe ye de yesi wa kire ye de mu kire mu obremu Yabekwa akopie ewo baabi ani overseas ababeto dwase wakwa hu owura bia wafiri mu eda baabi ebusiafo enu akiri no wo kire se abema bi so atwese kan dia wo woni nia ono ani nia ba na be this kan wo ye ni asem ato sa abema akro enu so nkomo wa ha Yabekwa akopie ewo abrehosem bia asi ewo achem dompem epoema ntemu Abemu a wanya mfie no edu enum ya kira se we eya sento kwa akaho bi ema wafirim ebusuan sabi ken mu ya boaboa no ede ema mo Venezuela memo se asaso so kese bi asi wo hono mu a ene so nkrofo adi nseme no US man na kra ade krata aba ho a emu o hye papa work village ne kai mo se nyame ya domu a Otec ede work commentary ne kom ya hodo also the kind of table games nyame adma Ghana and Croatia game no cross table games obiem enti obru no so be bia wo bia no opese Otec team ne ba ho no mo no be commentary no ho no adama me number ne beto dwa frame saa na pese do dwa tonde eto so a number no akro na obe frɛ na ne mpenfo edi enkita ho 0240889243 and 0247995160 Vitamek ya no ne odwa so yesinhwa ne kai mu se ya ne tintintiatie nyina ne se akakaye egugudi esusu Vitamek confusion duonu ne akire nie no de ba adwa so afde efoji tumu wonma ye adwuma besisese na aboa dom ne nyansam ketwa hwe ano ne no ahoone ne ahyemu ma se twum enti sa akwada o se pani ye wonum bia chese emu ade buo ne pedie nyansan etwa enti wa mo pe Vitamek choco Vitamek banana Vitamek strawberry ana fe so drink no e wodwa so kafa bia anim kwa ukwa se Vitamek ewia boy pebi buo no na krewa na ba bedia danse Abusia breakfast series ngoma no ukodwa shop bi ma kwada ne bookshop bi emu wo mayi mu ya twa peti abenya bi mama nkwada no GS agiatum na kafonso de stamp asiso wo English language busa hodro no ma bezi kwan kosi HS3 history of Ghana RME computing creative art phonics num nyinada ebi ewo ho eba no rights and coloring for preschools ha KG for ni books numerous nyina bi wo ho wo mo GHS level ne de English social studies math science no RME computing in career tech schools no mock exam terminal exam midterm exam famra ya sati question no sans like bi anim akwada ne trotron we ya wayek standard inti ebedu aso obetwo bi si ni de nesa farmer no kuma se puto ja ne obey station nkwade dance man first stop na abehu yen ahoma ne 0243 299 938 and 0540 755 465 na perfect series basic school assessment competition no edabo and southern sector one finals no one ede so na main contest na de ebekoso ewo 4 square o central university ewo matter ko enti school sa wodo am qualify ni nyina main contest no matter ko ho ne ebehia na yade dwumadie no ahyehye so ye kai mo say them Facebook land this Otec 1029Fm so wadama brana ba videos ahodo de ba onye bi ahwe kwadwo mo woni emoche ebo echide mom de atum amayen sanso ana papilo ewa hanum a feden from a ochinchim ede mayen na yensan for penny ayofa John antwi bu asiakom enuanum amote yen kan kwame agye ni boaten professor kokoto ana afi mame ajwa nyanta tando ensam no ni 102.9 FM Otec 102.9 FM yede ni kiremu ewo nkwatia me kire kwawu nkwatia ewo kwawu east mantam ni mu na eho na abetodwa se abrantie bi onye mfrinhia aduonu 9 sa abrantie ana jese obi nim die ha no ne die onya ayekwadwo wase obetwa ono a ne nua ketuati kwawu east one western region hasam na making kwadwo ise obetwa ono a ne nua ketuati na ona ho bie hu asam no kyeso okofa bibia no onam no oto hye ne nua iso
eti empotamo forte se onua no teateam okumi obinyimi no mu nyina bo sese gimirika basa asukuru fasho ko ho no mu a chese nyame nko a na hwemfo nyina hodo a eba no a eni enyan papa na abrante bi a friend bright osafo ano no take ase bonkomo ano chechire mu se enipa man ho de ene nka kodwe ono ani nua ketoa enko chiniti free so na ono take kase bonkomo no chire mu a ne esi ye ne ekoso ye ntie bi ndo na jobe 7:30 to 7:40 mo ena the noise se obi ekuno rembo now that's what maybe pay if you get them bad one thing and I remember me so and be the touch a cool inside was me ko share the possible but I say me be whenever na idin and I'm before I say boy be tell trouble we are coming call friend say on bebo and we call on soon the year a pay it's also called friend for phone me so call the next house and I'm coming for boys we on the car me call the different touch you show na say ko na idin ti you don't touch no see te ho ni ahwede e be koso nti ye gina one ti sa se onipa na mia na no ase ho ni mu aso mia na no he ene sister na no onipa no ho nti na boy ba so tu nti okofa ba na se nkisi onipa nkita we kona na se bibia se wo ye gidigida na wo shoot ti gina one mu se boys ni bi so be kan ho nti ye do so pa na ye dit phone touch so far wa na ni se obi akoso obi mu awase on shirts and but na blastings or no kakra ni ade na opportunity be gina nti yan se na yeguso ene na bona na yehu se akwala ba konso aba so na tade no muja o bebre ni ade na omoso boy ni se bia se ko bidwana na se bibia na ka omde na police station nti me so akwala ni bi ni se mochi na mbefa card ni ko hospital na boys ni se be omda akwala ni ko police station ne kon ha eni e twa ne ha se and some the screwdriver I will want in it. Ne mammy number. I call 11 years, ne mammy. Ninia, but it's a Ninia. Born is for 24 years. And I may be son of hospital. As a banisano be PMO, you run on yourself. And I say now, almost so many of you know fee. Into Kamukoji Indomie. Oh, some girl before, oh, Peter's one baby. Into no, Omoye is almost balancing common for her. Boy na ko yes ade so komo fa kira say ne kwa ba kon so da hospital me road na small boys so mo fa me road mu so mo ko ya o ma hu o mi anya duan na mo yes so mo ba se kwala ni convention so mo be fa kira na o mo be tin so mo ba ya say o ma dika be chi akoko bi o happen ntin ka mo sa be chi bi na mo ba na ni mi asa akoko ni ni ho ti sometimes o mo ko da ira na se duan na tin mo ura kwai so mo ura mi say o so start say also ni mina ha also on kan the last prayer so kasa chini na also ni mina abusia for the atino kan e bright osafo ono ana ne esi ho no mu di akire e wa kire mu e de akire no na ini committee member mpatam ho no esa kisiwa ono so kasa akire se no kwasem na de ne bae no mbo posifo amanya ma posifo amse posifo amemu bia ka branch no mpatam fo memo ano eje ne nkwa free nsem ebe nonson wosa na mi gina me store ni na me tese enkofo shout okrofo ti me so me fi asese me tiatia mu bi titiatia mu na nyankopon ye ya dom eni enya obi a no ba no chi nipa ne mai ti o che ne mai na wo se ye de ni ko police station e ko ma police fo na ne kasa ni nyemu no ho na me mbenya ante ye se nipa ne pese utwani obi eti nti me ye se ye omomo ani mfa ne ko police station tie ko na afi boys ne so ani abre a omo twetwe asekan ne konti ba pese de oye obi no mo so pese omo yin bi tina kasa kire ne kwa ne nko nti ma meto nsa frɛ assembly member o ha ona boy Japan say ene onu ni kan frɛ police station ona omo emra me share meje victim no nyesa di victim no nye papa nti ampani ampa ono so di say dwuma no tie nam kwa so aye ko no yedu community center wa na eshia police phone ena omo ba beje nia odi se dwuma no nti ba asa na nipa na prepare ka ho no e wo se mede no omo ko hospital nti me so me bo me ho modern se de be ya meti me de wo mo akọ hospital ho ama nurses no ahwe wo pra ya ne ye na temamufo na edi akire no
Almost the banis the kind percent come de bought nipana or could these now so ya on my prepare no mukiti and move person within the police station. Job I could toss the kind and I do kitano. A quaji, Eden and Sakwaji, into on and setchino, it be a cry. Your call hospital one no more compound. You know, back on so much to no so then and sa a G, John so a side child in Sakonica crack. And I'm coupon child here, you do could do, I am Sabia almost share women ama. And you know, the attendant can a income team member or Potem or Brono so Esther Kisi wa. Na ye kwako piem ewo bebiani anyaso bekwai mensini no emu na yadru hodi a ye ko overseas ababa beto dwase owura bi afrim na biaya enkrofo ko hunu se wafrim mu no mesinfo bi na ja wono ye omadwuma wo mo ko bebia kwakọ sensuo no mo ko ya mra bi da ho wo mo twe wo mo ko asensuo yo mu se obi da ho yen kwa se nipa no wote ase anase wafrim a wo mo ko ya wowura no wonte ase wafrim na se asam na kwakoye bebre aso se ba ne san bedru ho no wafrimu se no ba be yeden wo ho so obi na edi na wuodi na ba beto ho ensam na kwakoye bebre na asemi eba ye no na akwakoye ensam bebre ntimesinfo na no mo ye adwuma bi kwakose nsu a wo mu hu ne esi ye bi ene ye di nkomabusia de ekoba ye ne ba bi asisi amu ne kura wo pagya ye wo de akono emunsam mama ntb yo ho no pa no ne te se obi atoma hu mu awu nti nyina ya kɔ ho nti ye koduru ho na ampa na nipa ne dem nti bi se na mo se na mesinfo bi ba ba ye adwuma wo edan hu ha na ba ko ye se wo kwa akosansuo na otwa nani hwe manhu no hu se nipa ne dem na nya manhu no mu na okosansuo de as na ankora bi si ha okwa akosansuo ti oto na ni no hu se nipa dem na otetem mu fra o manfo ana o fra bibie ni polisifo nti polisifo no beduru ye no no mu yi no mu yi na chese on sha atade na on sha mpaboa na mu jansu free ni hwini mu ba nipa no anya de se mantem ha yi nimu no wa ha nimu no mantem ha ba bia nti wanwa kakra nti aposifo abefa na omde na kwhye bibie ni mo kire abusia 7 donko asemisi ye wo mo ko ho ko hebie no wo ko hobi na atese wodi emu amane ato ye ni mu yentu ansam no so na yefie ne nkyire mu wo sahwi ena ne mfafra mu na sahwi circuit court no ana wo kire sa brantie bi onye mfrenchia no aduonum William Jamfi abrantie no enkonkoda da mamprocho onye adwumaden fa mo Ghana ban na abrantie o se ne mra ne potemo de ne din ane Kwasi Manson enti oka Kwasi Manson no aje so ne se obia epa no na o se abrantie ne nia ba ete sehwi abrokofe ye no odwa abosu mansin mu na abrantie ne nia ba nya akasakasa kakra bia na watwe ade ne nia ba nani sho dia wo ho mugya tatatata basa aso ne onia ba no koya sabe eja okon age ne nkwa na post for be mo chi no to ne ko gina court odi na semo ama isi e kasa die o kire se onko no onko da mo prochi mfrenchia enum na no na okọ dwaboso mensini mu a post rampima se die ho no mo Superintendent Isaac Austin dia to dwase hwe oto mamra eye adwuma enti famra hya won sempo bia ye oboni a bo won na hya won sa amane no ni akire no mamra no ni se wa de mra no hya won sem na wonim na mra no so mu a na obedi to se we da di pefe se ote man mu a hwe so de mra be ye adwuma 17th of January this year e bebe night 18 information say Brent be friend William Jamfi asafen kwekumanso oda paso awonu ni aba me friend Brigana aboya esanse friend ekura ejiwa nti asem we by my police station aboso the police say ka asem say be say na oba na di develop that paso wo ni ni anu in fact na say ni kwa YouTube nti refer asem ma hospital ma aboso refer ma ko fanochi for treatment nti as a police na we pray pansema enti man not transanti the case in report the case in called body circuit court na treating as in fact wa cause harm to the eye of the lady manenu kwa say process nu kwa to
na say we pray upon into man and the court na court so e dey asem na we say should be the court say ma benda na ebu a say bema e friend no we na je fi wan ni I man in film so ko dem for insurance next time who oba afan sanka Enuanom post commander ana ya tenenka no Supo Isaac Austin na yakwa kopiemu ewapoye mantam achim dompem eho ne yakwa kopie akwada ba mu a wanya mfie no edu enum ane senior high school fuoyi bia ya kire se ni din ede nana yawo na ni suku din ankasa wode ko suku no eye Ejey Raymond nti Raymond Ejey no ya kire se eye bia kwaso ma eye nachi akasa aba mabuna kuo bia wo hontem emma sisi ya etu akokasa na etuo no ekasa ye no akakrachi emma sabre ya ye kasai wa frim na asemisi ye no wonmo ho bi kire se krachi no frim no ene de watotutuo yi akasa be kura di ka ba wo montem no mo dwene se ade yi etu atwa sana etu ntwa yo ntokwa na chi ena dementeme nwase ba ye tututuo ko so a ene aka ho ebi ama 15 years nana ya sabre wa firi mu ja abusia posifo ho kire se afedie ihwemu ne behia pa sansa wutia enkamia ye se eyekuo mabunu kuo wei ekuo wei wa montokwa ya ena de arahosemi aba ne senti won behwehwem na won mom ho bo mu ni nyina da a ewose ye che won ma enei ehwehwemu ahoduo bebre ekoso won ho no won etumi eye na etuo tototo na ekoso na 15 years ye tuo ka no mani firi mu no epeti bi sonso mebi nso prepare pa ya ne ba ko di nkomo ne nsam eni Friday ni nento kwana start yi na won nento kwana start Friday ni nti yakwa yi no na boys ni di kan di nento kwana ta kienti e dey fa no normal ti Saturday no na sanko on bu boys ni bi sanko on bi to mu ko on mu no amu gina on man na boy ba ko be holu boy ba ko say so ni bi ono se me dey ma ye den ana ato asna na boy ba ko friend Malik oyi acid ehwagu ye nua ba ko so ti ye sa na ye gidigidi ti ma ye boys ni nyina ye den edwane ba ha no se be boys na wa na man ye no musan ye den omu nyina ko sa den ti na boy na acid aguno so ntom so mu take revenge nti ndi immigration ni no no mu ni de ani etuo ni de so tutu ni aye ni bi ofiri kro ni so ofiri achimla bi krom ho ana oba aye ni bi ti ndi etuo ni Saturday na nwere ni omu tutu etuo ni esusa tempo de ntin kodanti onu ma na la bi krom fo no de enkrabre se omu sane ye beden on ba be omu ni ye ba be kun aden ya ba ho ni omu abekun enu nti omu so omu be take revenge wo ye so ti ndi kromani ni ndi anya ni paketwa tigidigidi na yo krotia no ho ni ete so ma ye da omu bedu krotia on munti ni rush omo e wo yen ayedi ti rush omo on na so ma set trap ti ene gidigidi na etuo ye hu an se etuo ayeden atuten enti mi nua ba ko na etuo ni kan by mi nua ba ko no de wa film by tam etuo ni kan mi na mi so me bu na mi hu se moja ne ba de immigration ni na mi hu se odim ni ka o bush on abusia krachi ba ko wabre tututu ne koso no ebi kan no man no ono so prai ne esiye na ate se watwa mfonyine wo ho ede amayin ayenkwa amana na okire se ko Venezuela mani mu a asase so kase bi ese wonam so mani pa dia samye no wonma frim amamu ahanso pra emu odin pa waso man won kroba ko friend la Guala ho na asase so yi so kase pa am adan a adwira guo no enya asentoa we aka bia ma US man pani Donald Trump watro krata dia man mpeni mfo se manimu ya basahare so wonum ko Venezuela manimu na trenchi ma towe onko enkoboa won yebedi akire na yebesie bia no yede munchemu abanyante se nkrobiti se Colombia, Ecuador, Dominican Republic, Brazil and Chile nyina El Salvador nom eso mo ko honom na omo nso akwakoboa Venezuela man nipa wonaka adan ne nsase ase no wahwe yi won Ewie yem fancy ha ne mom yem fasida ne bi Emma Right Care any Prime Foundation ene wama kabom any Spain ko bi ba be yen krofo moa ntu wo ba bi wo ho be ma na wo ba bo no onimba
sabre ene wasa wode akwada ne be registration ni bi ma no coaches ahodo club owners ahodo awofo team managers ene wo mo mani di football chi momfa nkwada na munnim so betumi abobo no emra sanse we no ombesi aka na akwada no qualify international tournament ahodo bebre no wo ho a ye di akwada no wo ko Spain no akwakosi sa kan Mr. registration no cost 0246 142 643 0246 142 643 awie ejina we so na nsema hodo de bra mu ni nyina ya de asi e wa hasemfo of a John entry bosia kon labo na be de kire na nakwadwo apia papilo Solomon nimo ejasam onum nyina ya boafo bobonsam na no de ma papilo bebo echidom ma ensama hodo nyina de kenkan de mam sanso e na akọ YouTube Facebook senior man emozi ene kwadwo mo adama ya dem asomfonum na wie ye mienu midin mamme ajowa nyanta tando meni Kwame ajene Boateng Professor Kokoto Krobea nie Asem Beba Dabi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no be no. Says a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Not plus smokes no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, paye, I fear, one more tour, and 1 minute. Achakura 4 days na pavi ene plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie dure di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu kan our pharmacies na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto bi mame mano. O wejajai. Abua wa mo se wo to make kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, ene KG books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP ninyina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owo ninyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wammu a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pinie. Menti ase me do. Tie, Hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and there also we Hepa plus wife na abua no Hepa plus mixer magie dure di pa pavi plasmox ena Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho our pharmacies na heba shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato ya. Nansei mi amidi ho adanse pa se made hu na kofam. Ade ban mio ewe akiro mi hu ni ye papa. Asade ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayen fe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By
Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimo mechre ENT clinic eti mo amota kwan mu minimo ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awrewra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awrewra masumo no mechre dai nebra my ENT for ehwe wasum ne fama da be na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bramie nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe wo a ye be ba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugruhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na eden, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwe bi pata ya sɛ na dia sɛ na dia so bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo ye ne kyense we can say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye ya e mo profo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika semba da bi sema yo ne ya ne ya ne kire se ko mo gu ye ni ma se nyesa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do nhwiri kopum bra wodi obia bekọ wodi ni baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wan ho odi ni no enche wo manya ko enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no Asem Beba Dabi akoma mu mpe Otec 102.9 FM ya tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira o se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se wo ni nyakopon na se busum na wosum a se wo kɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na wo kɔ wale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ne se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon kyerɛ no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yansia da ase me twantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya mi sane se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi san yam se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no aya hu
Papa, me can't hard out. Mary, hey, oh, great. Mary, Casa Dium, Udani Apanya, Medani will watch you. Udani Apanya, Medani will watch you. A homachi 5, let me read a chiapa of the mother training or inside. Let me say, a homachi, Apaya, Miss Machino, any. Auntie, Mamma be a Miri, who few honu. Anwadi, made in the marker. Say, oh, yeah, Nasa, me boanjo. Una oye ni feli for na me asem na be tu onim se fred na tu no fu na je oye no onya ya o se me ye concern Ernestina, Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Asem Beba Dabi. Wa wale me. Asem Beba Dabi. Woni me abresi fie. Wodi dina hanya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontenam na tam so an na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na djuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti o be koto anim o koto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na djuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na djuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awa pa so ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me de na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na papa pitugu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia pa asofo nyina omutia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se 102.9 FM hu na de Asem Beba Dabi bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan ene me brofo nye enti wo fa brofo bonidin na ka kire no so wo Nigeria ka kire ne se wa banana Krobea ho wu Otec FM ha na wo sma me ama ma ba Abuja aba be hwehwe no fa brofo ka kire no Ruth, I know about you, but I don't know what you plan about the way. But I tell with my father Yaw Krobea to come to the praise. But I come to just to verification for your side and your mommy side and the father side to say about you, how to you are a good or not a good. To see about your family, to see about your mommy and daddy, to see your sister and brother. But I tell it my father to come to your place to the investigation to see him to the other way. Otec 1029
Okay. Awiei odumankuma nyame ayeye enka wudin. Enawiei odumankuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awiei yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Na yema yenho nso ye hiehyia. Emfamra Otec 1029 FM so. Ene eye yawada asedanka Awurade Nyankopɔn totrobo nso no netonsuo bo awia se ode ene dei enso afem yen. Ene awia ya se hia bio ono na ochi yengu buomu ti se nwan ene wonwura se bre ne so a eyo no a na bie yen ma yese pie ba didi enti ye kan edidie no eno bi ni aba na de ba ko ese fata so onipa da sani bi a wotie ena awie hya ne nso ene se ba bia aboa ne nsu didi no eye hwa na oje na bo enti wa bie wo se pia bonten na bedidie kai hunu se nipa bonfo nso fra abofo ekura tuo ekura jan enso de ye namu enti wo ba mu ani ada ho se be ya unkonko hia wo buobi ewo biaya okwa akodidie no ene ye hia ye ba besom Asem Beba Dabi dwumadie no ye deba na kai hye ne nso se dwumadie ye live ewo ye social media handles ne so ene ye nuanom e wa ama no ne na mutie ye mo amwo Spain na mo fa ye dwumadie ewo Be Love Radio ne so no ye sra odobankoma ne nsebu nhira na ho bambo ne nkwa husan enso de mamodo afegian radio for mo amwo United Kingdom UK manimu na mo nso mo monitor yen Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio for a mo nyina mo UK manimu na mo monitor yen ene awie no Yankopon nya mo kese ene yenuanom Kings Radio ene ni TV no nso wo Paris France abutimanmu awie ya chiachia mo mamoamo Dachi Hima Radio wa Denmark Rakus FM ewo Belgium Afe Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimai ni mu ena wie wonu nyina abo ademu abiemu a dwumadie no etwagu ena mo amofa yen show yi ewo mu information centers so no yesra odomonkoma ne nsebu nhira de mamo ba bia wo nso wo a utie ye se ye wo fie eye wadwumam eye wo kam baby biara owa utie ye ana ohwe ye no wada meburu mama waha mama wakwaba masan so ama uyehihia wada roma se woni yehia ha eya like ye eya follow ye afi wadwenkyire bia wo no fatum wo comment section ho ma ye baby a wodi free a wo de ba no faka ho bi ye be kan no live ewe afidie so ne ye dia mawo awie Krobea nana Yaw Asante enimidin obetumi afreme apese makanana meje oso se miwura se wo freme oji amane a mani beje ho pa awie woni jata no ankasa abompudimpu oba de achi ame wa ha oba akwa ye jakra umpum Nyankopon adome ho ye pa na nso so adom menso me ho den ye de Nyankopon ase enenso ye yawada sa wasan so ehini ye de bia wahini ye nsei ye wo wone a onum nso akuagya ewo muka ase onum nso tie sim obepe bia kum na wode abesi gya ne so enti nipa ma nani na ho enenso ye ba besom ensam wo ho ensam wo ho se video na bedro de wokokori obi yirema ne kam no aba hospital ho bra yeyi wo mo na aba abedwa endemre sebe saade we ye koso no obo etan o etan pa ya bese oba ye nya be ma no ba bia wokọ ya wokọ saade no etan be ma bia wo yiri bia be ko force upo umpo onko akọ ye bi no ba nso wo kunu ndi enka ho nka ho oba wo kunu di enka ho
Dabi. Na bema o yere de onkonko ye. No mfantu obi baba de so. Na wo nzu bi ne. Etse dabi. Se ye. Asem oba de kan yetiefo. Mone ne ya adwen. Aha se bema de otimi wo. Ye ma bema ne nkyere ye. Aha. Na mema aware. Enko ye nto wo no mo yere no ma so. Ye wa ye ne ho ade o. Okay. Wonya ne ho ade de account. Na oba nso a bema tisika aware ne nso on the man nkoye bi nto ni kunu bi so adentia send enye wona enye wono na ye be ma no unkyire mu ne sai unkyire mu ne sai be ma de wo ho kwan sai wo wale mienu enem yensa na enye obeyire enye obeyire badu nim sei saa de wei abaso pa e ma wafo ma wono mu ani na ho hwe wakosia bema na bema hunu se ka kura hye wo no wo saa ba no kura nani jew aha obetata wa ba wo saa ba no sebe wo hye ka bema aware wo na wo sebe obi tata wo no e ma utiri mu nya wo de dodo da bi obegu anim ase obekum obewiaw enti e ma wafo ma wo no mu ani na ho ma wafo mu omani na ho oba de echi ame sa asem wei na obonsam ojeje wo na se o man kwan de a se ne ode obeyo and ode obeyo oye wi na abehunu we be ma ikura wonte kuro ni mu o wono wafiri ni kura watim ene ono waba ba bi a oba yi tie ensi akire oba ni kunu nso ekwaduma ogope biribi aba wo mu yesremfo ene oba na sa abedi oba de kura sa yesremni enemre sebe wonom a enkane na nka yemfa nsusu wonom hwe first wokọ fasremni ba miminim me nana baako but aye a wode kọ pasremni ba ne se onom ye ma edi no krema wonom kuronom onom ye ma ebre won ho asepa kire se wokọ me nana ni fi a se wo frɛ ne yire no asibi nam se wo ba nam no a oba beti asem no ani kunu ba be ka kire no obebu kotodwe oba sa tam na nyebo mu ase keke na ye nkotodwebuo maami asibi bebu kotodwe na watie de nam pese woka enemre ye musa ye ho sesire ma dodo sei ene wonu kunu no kura afre wo no okobu nkotodwe enemre ye ntie ye musa ene isremfo ma binom ena sebe wo ma won ho kwan ema mema foforo efa won abaya we yesremni mema ni nso yesremni akọhwa ma akam akam na unim saa de ne nso ho obo se yetumi ye tim ema wo be ma ni tumi tufri oba ne be ho ho nsori bio oba ma wu ebi wo hano mo a ye wo pane ema wo hodjojo e wo ba ne baadim enu se obema ni tu a emoja na abehu se betu afiri ano na ba enu ano no obema nsori bio enti mema no asebe wa ne last mo de moni da so nyina ne amanfo yire nom wasem ne se oyakura enkodi wu accounts no nya wa accounts ekogu obi accounts shenenso se eko obi accounts mu no eso consequences edo pa eya kwa me ho enenso ya asem fufuro ensem wo wiase o ensem wo wiase ese awofo ema wonu mu ani na ho enkanka ne woni a wo ma eko girls school me maka mintia girls school ena mintia boys school ba oye me baba ana me baba ma me make sure so be come me school eno de eye me policy mintia girls school ena mintia boys school in fact ye mano tumi ko saa me ayewi ekusua ne omabi sa oye oba tan a odi oba ba fie no on de me come madam fo ba we hwa ba o me ba we dia won peme masem eye mankwa ne nyonko no manom ene woni wonom nante we dia won pe be ma lele oboa woni sa eshem lele oba okọ ba ho de oba ke wonti anaja lele no wonti ase me ti ase na enkwada ewo singri school guess lesbian na tafre enkwada ni jono
oh eja ntafre enkwadaa no be free fie obekɔ school mu onim saa de no akwa akosua wɔ saa school mu ho saa kwadaa ba ya kye wo bato ho wo de onim sɛ wɔkɔ ne nyɔnko aba ya nkyɛn na wo bie na ham ɔno ba no hwɛ tɛkyerɛma wɔn si adeɛ bi aba yɛ frɛ no adado sa jadu ɔba adeɛ wate saa adeɛ ni din da wɔn si yɛ frɛ no adado bibi sa edin no adado ɛno no ɔmo yɛ ndɛm pa wie ebi wɔ hɔ no mo a akwadaa ba ya atumi fa na sɛbesɛbe adeɛ no ayɛ te sɛ ɛyinu o wura ne nyɔnko ba ya ase ebi nso wɔ hɔ no mo a saa adado no adado kuro na wɔn tumi progu bi na ɔde awahwɛ sɛ electric ɛne ɔbaa wo hu sanew that special fruit na ɛba no ensuo na adako me bɔ mpa yɛ sɛ ma na use saa adado na yɛ progu de ma light no ɛnhwɔko wɔn nkuɔn na okosua no wɛn ɛnhwɔko wɔn nkuɔn machine sɛ hwɔko wɔn kuɔn a saa adado no obeja yusu na adade na ekoso saa no omo di ade to aduro so no omo no omo ni ho ana ɛwɔ hɔ na mo fa bi nto so no de obede de adado ade de obede de na adado no omo ye mo hwan mo sɛ wo de we kra we yanka adado na nkam ayɛ hwɛ be kwa ya be fa so abeye pie afei mema ne nso ɛhɔ ne ntumuntu ebinum kokosua enti oba me ba di oba onko mema nkyɛn ɔne ne nyɔnko boys saa na nam ɔboa yɛ fa ne to enti awofoɔ momma yɛni nkɔ yɛ ma ne ho sɛ yɛni ankɔ yɛ ma ne ho ne yɛgyae sɛ ɔyɛ ɔba ɔne ma nante ɔyɛ bɛɛma ɔne mɛɛma nante especially so ɔmokɔ single schools na ɛyɛ a momma mɔni na hɔ yie teacherfoɔ no so ɔmowɔ single schools so momma mɔni na hɔ sɛ ɔmo so monitor ɔmo ade wo mu nyina atu sɛ nana me ma gya me ba hɔ sɛ wo na hwɛ ne soma me a ɛsɛ wo so mo wani da no so na wo hwɛ me anwen anu srem die video ye ba ye na ye Krobea mpo a oba de wunya sa video ni bi hye Dabi ayi ball video ye teacher ni die ball na ko hwese ne akwada ketoa atena science laboratory table so na we be da na science for kra akɔyɛ experiment a ayeye amaka no mo nyina bomu ho ja media sese de dio time ayen ye kyra de no the time where we were the teachers no na sa nneoma we na ye nhunu discipline wo ho na ye nhunu discipline wo ho na wo sese teacher ni school boy no omo gina ho hwe ko one base ko hye sɛ de me na na teacher ni ba sebe no oni obi ya adado ibi sese de na nka akwada yi star ya akwada yi pa kokwa ne nsa te sɛ obi a wo tu akɔwiem yima teacher na wo hwɛ kwabrane akwada ba ya de wa hode bia wo ma mentumi nyɛ ɛja me nka ha mani a efiri ma ba twɛ ba me nsa no wo ba twɛ yi ba no akwa ne be ma ne tenten no na wo de kwa akɔhye wo bi ba ba na akɔla ntimi ye teacher for no ebi yo ba we ukoka obi tenchen wo se de wonyen nkokɔ no nkokɔ na bia no ɔwe ne papa be kyew na akɔla no so ya akɔla bɔni wo ɛhɔ nso no akɔla no so ya akɔla bɔni ɛhɔ nso no enkwada bala togifo no de maame ntumi nyɛ obekɔ akɔda wa agye sɛ mo maame ayi mpo na mo yi ya bobo ba bia enimo na akɔda ketwa Nyankopɔn hu ye mmɔbɔ adɔfo ma bedwafo no ate won ka no pɔma ba ka akyire awia mahu so aba homa ne so memo akɔ aba na na ya akyere ɔse akora ya Krobea Asante awia ma mo aha banji emfensi sawia ɔse akora mo nkyerɛkyerɛ seyie mo ka ne sei na nka ye fa ne ye de adwuma ɛna ye ti anka bɛboa ye yo anka bɛboa ye pa amankwa ba Steve ɛna ɔse akora Krobea o ka ne seyie media misu na misu nyina ne sɛ saa kwada ba ya no bisuma ne daachi kunu ani ono nso bebre pa obebre sa wade no bebre na sese gina ntumi nyina no oba ne hwɛ de ne ex bi de ye no
no ba wo nche me ka sebe untumi nyina so kra ma ne hu nsane no a ye be ka akoba ne so obefu achi enti ane wudisu amankwa Steve wudisu why Van Dyke no si hey na nanie mi nie ya asemo na Krobea de no ekwaso ache o enye ne o tama ye kire English ne ye kire twi e kire arami ani social studies no na saa nneoma ni nyina no ne ni ho se arami da so ho eja ewo ho social studies no ho na no nsom ni nkramo social studies no ho eno so ho saa se momutam de na mutimi bo akora to akora ye bonne technical skills nso ho pretech so ho Dabi wo mu ntwe bi si yenim omo dia bom omo dia abodie omo ni pretech no akoka I say subject ba first ne akire vocational skills eno no kura no ye wo basketry ye wo sewing ye wo leather different wow say until the time where we not this we wasn't we na eno ni ho eno ntini ye ne Faustina eno was hey bro and your man koso anwa Sadat Galaxy eno was akramwa ha Allah wo nhira wate onu abedwafo o kanu kure say ya ne ani age the society is changing na in fact baby and your man kodo say ya awofo amomani ankwa ebe ya asembone Empress Ayoda eno was anya dado yanka ne dado ye kano do DIRD o der yam fanisa me na ho kran ka bion ma ko kam tetrema we are for your komobo na no ababa we eba yenim ha ye friend no Esther Oben oba de acha me okay ababa we me kai nanim okay nanim ye friend no Esther sa ababa we na de driver kufinti eba yenim ha no ababa wa we ya wa hu sa driver kofinti aba driver kofinti wa ha abase driver wa ha moma ne mfa na dwa moma ne ntenase driver kofinti kotenase baba ensemo a ababa we abeka ewo ho no ensemo a onso de wa no yie beba na ye betie enuoma ode aye abaye yi oba de esa wo kai awuraba estadia na semo a ode baaye no boni tofua na boko finti kwadu boni prosecution mame jo atiefo ebekai a senenso na utie a ye wa hanomo na awura bi baaye edin a wode baaye eye Esther na obaye wase wode wura bi a ye frɛ no kofinti eye trotro driver o kanika edifiri kajetia edekɔ abase honomo na woye adwuma na awura kyerɛ sɛ maame bi a na onim no na introduce sa driver yi ma no sɛ driver die na ho dwopa wose sabre no kra no na nese wa apɛ bema bi a nka wode mano na bema no ensam ye pa na wose da bi wonde obi a nsam ye sa de nani nye ho ne ti a watwa mu no maame ni introduce no kyerɛ no ogitum mu ma wo muhia edidi enkomo ya emfitiase no kra de ne fie na kofinti eba na obedidi o se sanse wo hia no wode wodo kese ma no nti no oba efie bedidi kra no ana ontua hwe akire no wahwe na asa be maame ne wo betena foforo na wo ba na no aduane na wabedi na wo kɔ onyere je sa ase ontua hwe de asani abema asani ezisi ne so wa be ba adwene nkwan ontua hwe oba yi keka ne nkwan a wotimi body a ene je se utimu se wo ya ade pa is one wotimi bo aponche enkrakra na owi a abia wie no no wasan de gesia agum wose sa no dia obedi aka okatrema ne nyina no ye krachi ba ahwe no se ada bi na da bi de onya akokodro no se a owura mesro ya aboa me akonmabom kakra kwasia da nkoa de aka nyina odi edidi kɔ na kwasia da aduane ne de ya na special enti ya na boa me
ɛna wɔne ne kae afei wɔ se wɔn mote enti ɛbra ne sewa ne hunu sɛ awurai afa empena wanware deɛ wɔno de maa no na hɔ ana ne sewa ne bufuye ɛna wɔse me fie ha ɛne onantena ha sɛ waware deɛ tuko fie ɔpɛ kofi ntinti ojae ne ho ojae ne sewa ne fie sa ne nneɛma nyinaa ɛma kofi de ne kaa bɛfae ɛma ɔde kogu ne fie na wɔse ɛbra wɔ koduru hɔ no ɛna wɔn sɛ yes ɔso wɔ ne kofi hyɛ nso ɔka kyɛn sɛ ade a ɔmpɛ yɛ ne nan ɛma asɛm tie ɔmpɛ kora ɔmpɛ bɛɛma ɔmpɛ ba ɔmpɛ ma sɛ ni sɛ ɔso wɔ da bi ɔwɔ ba baako enti ba no kora de na ɔtim bɛdi ɛdɔ na ɔkyerɛ sɛ baako bi deɛ na wɔyɛ kofi mate na ɔyɛ ɔbaa enti ɛbra ɔbaa yɛ a ɔkɔhyia ano no ɛna ɔkofi de n'akyia ne sɛ me nua baani ɛna ɔsɛ ɛhene ne ha come on me yɛ onua ba ɛhɔ no ɔhu sɛ da bi kofi de nneɛma bi sie no na ɔse yɛka obi a ɔma asɛm de ɔde bi aha ne papa trɔtrɔ drivers no kofi da bi kyɛ sɛ obi sɛ obi frɛ no ɔtumi ka sɛ hello wɔdɔ ɛwɔ n'anim ne ti a watwa mu no kofi yale ɛma ɛka na ɔbɔ ne deɛ ne nya kaketoa saa bia no na ne sister bi disca free ɛsoro hɔ abrɛ ne sɛ nkɔmfa nyɛ adwuma sika bɛɛ 5,000 ase 6,000 no kofi ma me 1,000 ma me sei wanyɛ nso a wɔwu ɔdɔ no oyɛ yɛn sɛ bɛɛ 4,500 deɛ akɔ akɔdi kofi ayaresɛm kofi nya na ho ɔden wie a ɔsi so mu ɛna deɛ ɛbɛyi ɛwɔ ɛma asɛm ɔso ɔkɔ kaa yɛ a afikura de ne ti a wɔtwa mu no kofi atu afiri baabi a wɔno teɛ no kofi ɔno na de kofi na de na akɔtena ne papa fie o ɛnso sɛ kofi atu agya ne bɛɛ 2 years ni wakɔ wale ɔbaa foforɔ a wɔne ne teɛ enti awura yi sɛ wɔtena ase hwɛ deɛ ɛkɔ no a ano ɔden wɔn sɛ kofi mpɛ ne bio na nso kofi bebie na no aka sɛ awura mempɛ Krobea bi no ɔnka ɛna wo waste ne time enti de si yɛ yi deɛ abadwafoɔ monka nkyerɛ kofi sɛ wonso me na menkɔ na me 4,500 wɔ yale yɛ ekodi mu no ɔmfa nka ho na baabi a metene deɛ ne papa fie ɔnkɔ han dan ɛmfa ma me na menkɔ baabi na ɔno nso nkɔ ne baabi na obi a ɛnkɔbɔ ne bra saa nneɛma wɔ emi nsɛn ɛna ogyina so a ɔde asɛm no ɛbaayɛ okay meda ase prosecution officer ọba ade akyi abe we ya Asem Beba Dabi de okay ọba Esther ohun te say Nyagopon adom nana asɛm a prosecution officer Asem Beba Dabi wakan wodi bi aka ho ana wayi bi afrim eno a me pa cho no ano no enti de na wuhia wo driver kofi nti ho ene say onsumu say 30,000 300 million pachai ode o ka say no ontua 40 million 4,000 Ghana cedis pachai na fe wo wi a wonsa anya de ma o han da ma me na menyi me niema o han da ma o pachai na yi unioma pachai woni na twempena mfie sei eko 8 years enti beye mfie nso ene kakra ene half 7.5 7.5 pachai ena ane na twe me pachai kofi na ase woni ne hyede ma ne ge betoa mo ho no me pachai eye kofi ya eye kofi we ya aye friend na bra awoti atonsu on ne betoa mo me pachai wo batoa ye fie ho sa no ma me ewa me ewa we kiawie eye kofi na ma me wuye ende wa ma kura wansi woda na ende ono de wuye de me koy amasede so okoye wasede nso pachai ede ai na ba ye mfie nso ne fa kofi anware wo na ma se mom no de hawo nana ye ba ye ne se ya no tie kofi ankasa no pema nana minim na me kotom enti die nti sa won so we ba eno anware wo minim ade kurenti a wanware me nana eno ompel me maka se ye sa ompel sa pepepe eno fa wo ne wo tena mfie nso sa wa waste me time so waje me asi ho waje wasi ho nana okay driver Kofinti akwa aba yes nana fa unsa gu bibi ne so na moa wo why we be ma na tena yie sit upright as wako school na madam aba class no o say sit upright no de aba na hwe table so wa wonya yi unti ye bia no betena yie oba no bebo wo kwadu bi
me pam cha mo amutie mumra YouTube ni Facebook ne so Otec 1029Fm na me mfa mfonyini bi enkyere mo kwadu oboye ene se wo ba ha mfonyini yekuta ba ya wode be kyere ye se kofi ntinie no eye ne mranti birem sese kofi otewa mi huni edwene wo na abodwesem edwene wo ni tinwi mu nanso ode ge no boy ne mranti birem ene ode bai ena engine room ebusa ne se na ewura mranti birem photo na ade aba eho na ewura na bese yense emfonyini a oni kofi nti atwa nyina no kofi afa apaso wayi ono ne ho afrim ena aka ge ne nko a moma ye hwe sa mfonyini no na ye hunu e ba cha oba so a oba de acha me in the photo in the TV dia na hunu akra me hu se awuraba bi ejina ehonom na enokre wo mu ne se photo no ya chem wotimi hu se ye de sa paswo se bredio ye de atwitwa bi afrim ana aka awura ne nko andi photo ni ye fa na emom nipa na ogina ho ne de woye mu wotimi hu se ne nipa da ho ai se de te ne de wotimi se de abaswe da ho eno so saa ana no so etie na ni nyina ya twitwa ayi ne eho ne ye ne bonkum so nti wo yi na fi ne bonkum so menim se na opese wo de ne ba ne nifa so de a ana ji sei abaya sanfo nyini eya wo ne hwan ne twae me pa cho me ne be ma efe ne kofinti a otiwe ne twa sanfo nyini na kofinti wa ewo mfonyini mu onimu bi adai minimu ade kora I walked through the picture na kwa first year na mihu ti mi ko hwe me nyema mihu na mebusa no wo se ye wo ho ti be month na mihu na msa de gu ne so e no se hwe oba de me kwa no hyem na me kwa ya yi pictures ni nyina me wie ne me de me sa to ni sei se me de msa to na chi se na me tire ni sei wo de o nsa sei no e to ne ko sa wati won wo ti akonwa so wa studio mu ho na me twire na de me sa to se de mata na so sei no na me twae we no me kona chia ai kire se we mo sheda na mo ko studio ko twae ye pie fancy ye kwa sorry nti ye ba no na me ka che ne se no mi antwa mfonyiri eni ewura ha no we so no ni sika mse mi ya metu nti mi ya na metie mfonyiri nyina sika no enti we wo de apaso ne twitwa ne se yi ana na mi ni wona to de so obusa no okay me pa mo cheo driver kofinti enso ewa ha kofi nana ababa wei ba wo ba ha kwadu a ode ba bebo wo enie de di kan ma musa na mi hu no wunim ababa wa Esther obenya wote hey nana pa cho mi ne mo no kwa be so na adindim no kwan ya me fa so di hu no ena mo bi so ena me di hu no aye friend ma me ne mama Lee eba atete a otete mi nyina no me mama me ne ye awe to bo yenu atete no me pese mi hunu kwanya enam so a udinimu no enti aye mama Lee ene linke no ede ne mao ti woni na net dan krom ayi mi hu no ne de no te emrom enti a kire no no tuba me ho no nyam nsi na mka chensi wontum no ne tuba me ho mama Lee ne ye madanse ni ene ekwadu a wode bebo wo na opanyini ya kire mu no asemu a ewurai de ba ha enie enti kofi osempa o kire o humusan na mi sempa ye de mi simi kire mu ne se mi hu ne foforo no ama mama me ne ka asem no a ope ne ma me no na ye me nko ana mete me de ne kro ye nso no nso hu se me nko ana mete oba bia ne ho biem me life o ka chem se me pe ma no me pe ma me fo ba ba ko a ene wo nko a na so am obi anim me ene kro no ma me ko obi akura ntema no ne kasada me po adwuma ba ya me hye me dem me ba ya me hye me dem wo di atete sa ama de nam no so a me di hu wo no me ka kire ma me ne se ma me se na boba wo we wo ko fa na me de wo ye me ni o me so nim se de me titie ena wo di anim wo ma me panyiri pa na ni afi ena ko fa na ma me ena me se ma me hwe ni yo na obey se de me hu no se de titie da chi bia na obegu anim ase o ena wo se kofi o me so de me se me hu no ono wo ya ho brase ani enti ono de me steady no ba wona me de ma steady enti no wo de ya nhwe kakra enti ya me ya driver ni
me timini oba ye adwuma me timini mema ye adwuma titru me pa de ko finti de so ame abase ho na me ye adwuma se do sika no e ma na nam ta no me ye adwuma pa efi se ma ni di no kura e ma me che mema no enti na me pe ma adwuma pa e ma na me no me oba na obetra ka ni mu a o se me mpra no me se ma me ente sa afeso omo tonu nso o ka ye tiafo e ma na omo tonu nso no o se me mpra no o mu nyina wo ya mes ente sama me mpesa me ye driver ni me di nipa na nam wo ya sa na me ntimi nya peace of mind emfa nya adwuma enti de wo ye na me mpesa na makobo ma me na mane ma me no ban e be ka se ma wo di di na tem na ma me ne so wa horo ne nsa free awale ya yi ya mpra ya twe ho won ka wasemu biem so won ka wasemu biem efi so won enam so na wadu udi hume na afi asem abana se wo ka adenti na ama nenka na wo ba na ma me panyin udi na tem enti yesem ame ni aso won kan asem kura biem ani se ya de teteto sa hwa na emle bi me pami mfonyine bi na me hu me mfonyine no na mbusa ante na me mfonyine wan fi me ko wi akire me hu ye ne chese de me hu ye ne na na me enye ho wode me nam ode onam sesei wade me dam se me pema nti wo ya maja ho asem enuro so nana enuro so wade me kwa ma mre bi ayi me fa photo no mi ametumu se nana bibi shoko me wow photo mi ami photo me mi ami photo enti enti ama me twitwa me ne mfonyi no enti me fa yi na me yam hye me nam aden edi enko na eska oji wo me ho ene die nko asa o se me tetewa na se wuntimi a ewom se mamali nso be ka asem no so wo mpene e ma won ka asem no ene esta Krobea bi na me nkom ba bi esuma wo mu kura no o mu se firi me ntia manyi a wo ho ade wo bo mamane na me ka tio se esta se sa na o maka dia wo de pe ba bi tina na me se me pe ba bi tina a kire no se niam atutom a na maba na mabe yo bibia na bibia to atwa ama wo ma me nwia ani kunukura ono so ye asafo panyini pa ono so ka the same thing kire o na udi machi nyina so me ye nipa bi a me mpekasa so ame ne bo hye na yayi be kronom ye de tum se obi abeka me pon adwuma ba ya me hye me de me nko ba bia enti masem na wo keka no me hu masem bi amaye me fa oba ba akopɛ na me ne enti oba o kasa ye yi se oba ba akopɛ na me ne wo ye sa oba no wonimo no so ebe pro oba ne agusa na me mpa masem de obebo crash wo dem ho no de obebo crash wo dem ho ne de no ye madamfo se me ka se me ne ma aye adwuma ne enti no ye o mate no onye mi mate de no onye mi mate ono no na de tie ne se ono no me di ka hu na asa no me be hu ababa wa we enti no onye wadamfo mo tobo na wa ensi ampai wa hwe ya obeto aboa ne tuo wabra aboa na dwane kodadaada me wo ka asem wo manimu a me madwene no e recordu bibia o se one ma na ye adwuma sa ba no nya wo hwe no ye wadamfo ono de na nyem ono no tobo I'm quoting you sama quote ya no aka kire me no ye wadamfo afei de esa be wi ase no sa ba no midinkan hu no kura jawo enti means say na sa ba no ye wadamfo ana no onye wadamfo na wone de no ma hu ni se me so ono so me pesa me wale no na sa ta me hu oba we ti no ye o girl no ye me girl na hu oba we me hu Esther no enti ono no wo ye obi a okokokokọ wo ye adwuma okokokokọ kwanso ko ye adwuma enti yes ano ena me ye no enti me okoye na chese na me hu ne biem enti me mamali ne be kaaye no ena me sa de amekura na me ne oba bi ne wo na sese no ena me so wono won trafa ako onya ya okose enti me waka me de mate na me unim ne suban de enti wanya sa ge na no wa atonsu wo na ono me ni wie ono wo tiase ekotena ne ba bi din kwatra ne ba bi din ama maame no me ka kire maame no no so fra baba we ka kire ne se maame se na ba ma yi kan se no wa odie wo ba ne de one na twa so enti wo se wu na ba ye yi
enti so wobetimi dia onka na enu ehu ne ene enti wo ho no ma na wo ka asem no wie ye na wo prince se fen ma prince so enti ye no ena wo ho no ma nyam nam ka no te ashna mlomu wo enti ye no aso mi enkohwe ba bia mete nam so fine enkohwe de se ya asempa me so na ma ba asem no senti ye enko ukwayo na wo hu oba bia ne ma bia wo ho wo hu oba niam bia ho a wo de tum se me pema wo hu oba bia niam wo ho kopim so wo nko a wo niam ene guwa besine na anya ya akasa oba me ne wontama unya ya oba besi ano wa twese kan hwan na twese kan oba ya osiwe wa tweme se kan premienu nana me nchantro wani mu na me ye me nchantro premienu first one ayi odi menene da ho no mo ahomache no wasore kofi wo tete me ku me ho ahyew eno ekọ me nana mo nim wo so ame pintin ka hene eni wo so ame mo ka asem no me ka obeku ne ho ahyew obeku me ho ahyew obeku ono no ho ahyew o twese ka no wo manim second one so afia yatim kronom no nana omo ya me witness ye wi aye mfre na omo asamebo a ono so ma me ata na beje sa aseka no oji free me say na ma me ne yam hisi ne say me de ko oba no so me so na anya me adwene say eno so fa so de ye dey what first what the chame what the same now man na me wa dance so why ye dey eno to kwasem ya no how ye o so why ye dey wo se no so me ye ma asem ma nafi na me se ma nafi na me ko he ma ni ba bia ko aya na me ko ameba ene kiki no so wo se atwese kan me twese kan na me ye na oba o da na ye chamber ho na single room me pa cho single room na single room no oba betumi aka se wa na fia da wo no na ni afira wa hu so obeda na otwen wo so se kai ana sa da no wa na fie efie no na me da fie me da fie ama me ko adwuma ba me ba ye no che so wa mu na kusu se wa na fie se ma na fie mi wa wo so da fie wa ya wo se me da fie so wo pementokwa be ma me nkasa wo pementokwa ene de bia ntokwasem no wa ha ye na me se ma me aden enti ye na me je sika ne firi ne nsam me je sika no enti na ma me ne ye ho hyehye ne se bia me ble dane akọ ne nti wana o ka chem se me bakofi me sraw fa sika no ma me ne no ma dance ni na me de sika no na me se fiafo nyina mu hwo mu wa se si we to so ampiem no na me ba so ame be ka chem me ma me oba panyini se de oba de ye me ni o enti me na nakura de no president ko pe se o siesie na nke ya tuna fefe se nkola mi no a ya hia fe se ye bobrade ni kwa se we ba ye ntem esme ya de bia woni ne ya de asekan sekan premier nu de mintimi ntina ma nana to so mies e bia na miensa na magi a na nyame amfa kom na me de awo no enso bia wa cho so sekan premier nu de onso e bia adwen bi baba otirima ma onso de aye ni bibi entimi ya se na mi de me mpe ha bia enti wo mu a ni esa da ho no mo nana me hu bi da me ne da ho no mo wa sole ahomache praye no odi asipunu yachi na me da fom ntokwa no ba ye me ne yes an ye ko sa ne dia odamfa so na me da fom a me de ayi fom atoso a me da so de me hu an se odi praye si apunu na chi ho no mo nana eno de ma fam ada enti me ye na enam no bibia me se sole no show ni so ade enti me ye ya me sode ye no me hu sa baba we kuta ahwehwe no wote mpa no so no wode ewuro enti me ye se me kwakana no sa tu kosua ba bia me da no yakopon kwa ne ma dance ni ana wo tu kosua no ebo me kosua no so kura no me wa dance e ofio wa tu kosua premienu first one and American second one de me my few for ya we say mo me hwe say owura ahwehwe ne wo mpa ne so owura ahwehwe ne wo mpa ne so wode hwe so ana se wode hwe me so no odan mpa no enti ye na praye ne so twere pro praye ne so twere pro na ti nana enti praye no uhu ye no me ye mo hye me hu bi da me ye mo hye me pa andi ho na ko fa sansam ni nyina ba na me se sa de atwa no pa no de na sis ma me sraw enti na kosua ni kura no so kura no oto ye wo sore ye na me da ho no oto kosua no e de bo ho ana pitigu me so enti pitigu me so nya kosua no ko wo se gina na num so pigu me so nyankopon ko na me dance ni me ya driver ni central men kasa men to aso to aha ko enti aya me ya pa na me se ma me se wa na die na wo ji afiri me wo
bema krono amafo di mi ho ada me nkasa me betra ho ache pa me sisi fie no ne ye nipa mienu no ba ko afirum na aka me ko ana metifi afio ho mantam obi ante ma no ne kasa me kura na kura me ba ha kura me first FM state me nya yi kura da me no ana me ye nam se ma me adan me ye driver ni de bia wo ya na ma ye di anje se me ye yi o me ne ade na me pa me ho asem se sia me no kasa ye nipa enum nana me ma me afrim me ma pa afrim me nua no miensa omu nyina afrim enti de bia no se mamwa me ho enda me nam se de be ya me nya asem me ne ababa we tena de bia wo ha me ya yi wo ye me ani ahomachi ye sore ana odi ntokwasia me sa nyame nko an nipa wo ka anim nyame nko an ka me koto wo magu enti saada no kora me ma mo na mane ma mafie nso ntem me tena so amena me firi so amena ye wo me so amena mabusuafo wo kora na me ma me oba panyin wo enti me tena so amesa ma de sam na me obey na den o ma me nwie kunu se awale no wo mpene so enti tena obey bi na me so me ntra me baabi asafo wo koma sole no o mo so mpene awale no so na afia de na wo tete me ka ho de no aye din no wati wasa na me so ma me pekasa ne na me so mitu din na ma ye enti wo wa na ne da sore ene ne do sore dia echen obi a me de ka wa hye no nana ene di obey ya wo no okrokro ene nkwanda de obo mi bi pa di obey ya me no ebe boro so ene nana sa sika no so a wo ka se ana me yale no a o ka se wa spend say you know scan san enye nokure nana enye nokure tam no mudi adwuma tin mi chicha na ma zo gakra enye nokure de kwa nokure wo mu ne se na madwuma asai ka na nya media na madwuma asai ena ye wo ho na ka kire me se o maame nua diska bi abraw sa tam na ne do asore o maame nua diska bi abraw enti no obema mbi na me de atoma na me se da bi se wa se de osie die wa ye me die mesro se sika ne de me nyi se sika no enti wo de sika ne tata mia na me kwa no ama me 500 cedis so bia me nko me ko me adwuma se sika bia ni me ho no ama 500 cedis no ye chairman chief wa ya we emre bi odi first ka oyi ma me no me ka kire me master ne so won show sika we ye odi ama me Asem Beba ho sika no ma me 15 150 sika meje ena sika was ye yi no akoma 15 years 5500 ena wo de 3 million e ka ho ena koye 45 nana nyame so ni no kurani ni sika wo me wa se o ka se sa margin 40 million a menye no 4005 no wo de sen ka ho wo de 3 million ka ho 3 million no kura no wo de bo eya akohoma ena ye 1008 Lebi say 15 plus 3 18 we ne ye yo 500 me ba chese 500 me yenson o ma fa 50 se me koso ame a minister wo me ho no wo se bia o jiwe fafa ka enti me hwa se de ositie no ebeye o de ensem bebre be ko ame ne first yi ska o de ma ame na me ka se me chama ne ye madanse no chama ne ka mu na me tran na me ka se chama ho se wa na ma 50 you know 500 no ayi anya bia no o sade o de ntokoba o de be ka me enti chama di madanse ye madanse e wo 50 cedis na e wo 50 cedis no si chama o bia na wa anya sa na me si wo de chama ye nko o de obehu enti e wo ho no ma na baba we asa be kanya no se me magine sika ye ko na no manim se me magine sika na me se wa se sika ho kan me menye wo sika o wo sika wo me ho no metimi akanya me so no kure eni ma fidi me yusu se me sa 40 million na kan menye o 40 million usika na nu 40 million usika ma nyina no mfa na me kaboma eye be 10 million me ru afi ba ko message ne 5 million de anim anim wa na me de sika ma no ese na kana na me yusu na ka ru ani ni ho na ye battery sem na ne ha me ana me che sa 5 million no ana me de ko to battery no me ne pay battery no de hye mu
enti ye na wo ha misika sem na me say 5 million no e de ma ho enti nana ni sika wo me ho pa de sesia me no kasa de e 400,000 pe ayi 4 million 500 ana ni sika wo me ho ano ni sika wo ho ano sika wo me ho ano say 40 million ne de menye ne 40 million okay abaye o se opema ede na ne mane kasa opema na mentimi hu adekoro na o se to de bia ne do so eya ede na mane do ne so so we yo ba bia wa ye ne ho kanka bi ehwa anu wa moa no ho ehwa anu asa pagya ne mu ede na ye mane pagya ne mu kanka bi se so moa ne ho a ejina bibi so e na ode pagya ne mu e na so ka ne ho nso moa eye bibi e na mane ka ne ho moa sa bibi no eno no eye de wo na wote huntu na ne do no ba no ede na de do ne ba se makọ adwuma mapon me ba chese wo de ani gi ehia me enti de na ye mane tumi nya sa ani gi ade de hia wo de make e won temase ma me mbra down ye se to de bia we de DJ as related down offense ma me nchia wo e to de bia na nakoma aba e to de bia na ne do aba na mpesa wo kirekire mimu na me hunu se ede na wo hwo a e ma ne doba na de na wo hwo a e ma nakoma ba akoma ne de me na me ha no se na me kan me ma fa ne se me nua ba me bibia me ma me na evi se me ni nua ba nua ma mo ye miensa e me ma mienu enua ma miensa na me ma mienu enti me ma no me na me ye ka akire enti me fa no me fa ne se me nua ba no me bibia no enti ya wo ye de ne ma ne do ne ba oh ye nyina ye didi ye ho komo na chese ye didi komo na chese ye mienu nyina do aba na de na ye ma do ne teko na no de eji se wono a wote ya na obetimi a kire ya ye ene ma me musa ne oh Esther nana de na ye ma odoba nana ensem na waka ni nya tobo we de ye asem simple na mebusa wo o se eto de bi a wodoba eto de bi odo ne teko wa ye se kanka bi eto de bi a wo ba wu mu eto de bi a wo kan wu mu kwa enti mi pese mi hunu o se mi mbusa wo enti wo sa wo do beba e wo wo ne driver ko finti ntemo a de na ye ma do ne ba nana me de minim onanim unsu unim na de enso na ye ma abufuo ne ba abufuo no eye ne maasem ne masem opema pa wote wosa no ya na busuafo no sa edi na chininti no wo mo ka oya no oya de no ma meti ase wo ma me wusu wo ba pa ni a wo ne papa wo ne da no ma ni di nan hwese wo ma ni na ba ko ne mpla wo bla na ya ye wo de wa ye ne yere wa ayi fro e wo so ame o ma me je ne mpla abraham oba ni mi Albert ayi fie wo kunu fie wo e ma ga ne na fie wo de si ame ka sai o mo hwegu ade wo obi obe ha da na se ya oba hye ne ma no wo fie wo wo bia na ere nim wo bia nim asem ame kan wo bo sha sa no mo tie bi no mo sa no tie ne wo fa se ba ko no so sa ma ble wo fie da mu nya ba bo ga ni bi sa no mo bu sha na bi no mo sa no mo tie o ma me tie se sa enti wo de eye ma wo bufu eye ne maasem so wo mu obedi watem ankasa be ma wen obi oso won kasa she na no ya wo dia ko ba wo timi wo di she ndana wo di watem a mi kasa anse na kure na kure me say no na o na chi de ada na o ti na wo kan ko na no ma bi oga chere se na nimu nyina ye modua so wa ha mi da minim se de bia mutie wo ti minim de akọ wo se me kasa ma ye di because wo ye tie wo a wo ma we kan de we kan kasa bi wo bia na abusa ti mi tie wo pa kofinti nana otumi ka kire oba se na nimu atwam nana menka na de bi wa akoma da wo busa ni nwie otumi kasa nana menka sa na me sa meda wachi mintimi kasa nana wanimu na meka mintimi chantro obai ne hawa a wo ka nyina ne se wo ye maasem okay sa ga na wo ka kire ye se oni na jai odi nkan hu no no ye wadamfo ni nyina ye nsem a okeka ye afei
abaya yi se oba fie ho eyampa saa efie no oba ye no na me aha tobo oba fie ho na okay die enti no oba ho ye no ofre me anu wonyame ofre me anu wonyame o wadamfo nso de ofre na so onya wadamfo waye wo mpena dada mpena dada ofre me anu wonyame no enti na yeso woto am fie ho obi a woni ni hwiye bio so ofre wo onyawa a wo bepe de fie ho sanana efie ho de me de ne ko ho onu onim fie ho no mo me de ne ko se onim fie ho no man ka wontimi me enti oba ho so wo bepe oba ho be sra me na ma ne e sen no oba hwe so wo se wa frɛ me saa wonyame enti no wo ba be hwe ya adukuro nti a wonyame abaya dan wo ka asem foforo ge no ka kire wo se die enti no aba fie otie adia wani me ko ya no na wani me ko awoma ko ma sa me no kutaka to Australia tonso na oda wani ga the next year wani ne da eye bibi o ma miska nya me hye sa me ko le ba ko ma ye cha be yeme ti mo nyina preso de kedi na ta chiro to ba ti o wo ka ho ma mi ka ho bi woni bi akoba e chiro sa na ta makoto na ase na ma me ko ma mi ewu ni se die enti no oba adetege etino boy wanye aduma me so na nya mrafo aduma na me ye ana me ko na me ye me mafie ntem etimi mafie ntem no se na broni no so be frai me ko mi ko jai me sika wo ho ti me ba fie no na me fie broni se won hwe se me sika na makwa ma jale ho no won hwe na nkwala na anya dan fe sika no eti se me fie broni sa bi si ma me ba fie me duru na me ba fie anajo no me se ye nyina to kwapra ne wo mo ben ena broni ni fe toro de she no se bi na ba we she attack wo kwam because me from one time timi brodi ni ba no ba no ba gire chiramos Esther me ya come na me pie no busa am said yasem na me said enti am frɛ wan peke call no wan peke call no na wo de baaye na me gya ne kwekwa te kwan ho timi gya na me say ene me no sesan na akora me kwa akoda eti say na wo no ne ba fie no na wa fra bro san ne so no tu na wo so kwa na wo ne makoa wo ne mentama eti wo ba bi kura wo so akoda atoti ni no ge ne ba ho ade eti ge ne ba ho ne say no e ka feelings ano no onya kwan kwa ge no ni scan to bedum ne phone so no dum ne phone wo so no dum ne phone ti ge ne fe na wonya no e na ge ne so wate se we ma ani awu e no si mo ba fie ho sama so ne di 1 week awie menu su we be ma no ana kofinti ma ani awu to si mo ba fie ho ya di 1 week ne Thursday ne Sunday ahomache ne ya da se so ko kwam na da eno oba ye robo opu na me sorry oni girl ni di nkomo me ni di nkomo ba o tena de o ka kire o se de yin wo see wodi ko internet sie woni na 3 years ena me se me so no business some na 4 years 7 years eno was to about the say wo that the ko internet go down ho beda me nchen ena me se to wana no beda no odi mani saa no wo kwa ho kire bu nyina no ye dai wo se me kura de sister me mo ba ma ho me de me ni bi na ma won kura mienu ge ne ka sa na sabre na kofinti wai na kofinti no sabre na wo kotoret bisa ko ne ba ro ka se Esther me yefunu me ye sani kofi ge ya ka wei ebra mfa se ade ade wa bo crash no ge no ofi atonsu no ba beduru ye no obeduru ye ya ampa se okọ eja nan so no kura se me ko eja nan no kura uhu no yam hyew me ye man hye me de na se na me be ko private na obi asem wo hye emenipa eja ne nan me ma me Abraham nta sei enti asem wo hye a ye nta anka nkere no wo ka asem wo hye kire ni sese ya frutuo be ba ne so sese ya betumi ye ja ne nan enti woni obai nete eye dankrom ena another girl afri atonsu ababedu it means say wa ba be crash enti wo crash sa no wo yam hyew enti na ma wo ko toilet so no meboa na me ntwa won tro me de eya sam na me busa o meboa me ye man hye me wo ye man na me ma plan so anopa bia no me sole a me ye me ko private enti me ye se me be ko na no na me kura me man akonya se ne won trase edem me ma na otia wo begna ni mo na me se won metna dem e wo ba bi Esther wo no enti wuja on Esther ho patch on you enti Esther ni mienu di nkomo wa bra na na me ni ho enti sabaya ne ka kire wo se
oka kire Esther say ne mpena no oni na tena sei na ne nchen na wo ba beda wo beda nu ahu me pa cha me ba wo beda nu ahu ane de omo nkomo me die de se na me ka se me nimu dia na me boa abaya ne ka wo wanim kire wo wa ma e ya we se wa kan wo manim na wo pa wo ka so ka wo na baba wo no odi Okaya, ada se ni pade wo fun na obetumi apa. Oye mama sante bibia se oye ompena dada. Sese ya obafie ho be ye den. Efie ho de na meka se nana. Ofre mi anu wo nyame no. Anu wo se o, se mo abadia na mo abadia. Me ba be hwe. Na ompena dada de wo fre onu onyawa wo ba wo be ye den. So de ho no koda. Me ompena dada ne wo. Na sa wo frɛ me na wu nyame a wo fa me ho bɛ enti wo ba abaya kawanu tum keep quiet wo mpra da na no no enti so frɛ wo nyawa wo mpra da de wo frɛ wo nyawa wo fa ho bɛ enti wo ba bɛ yɛ dai kofinti na no ba sɛ one na mane a ode ba ye ne sɛ wa frɛ me a wo nyame enti wa frɛ me a wo nyame ne de no woni ba bia metene de ɛse wo ba no wo bɛ shade kro nti a wo nyame sa ga ne frɛ ne sɛ ye fe na abna me kasi wanim twan se na abna one ne twemp na ka Esther ho me kasi wanim twan pede wo kan sebe enya de a ensi so be ma wo mpena wo san wo mpena ye chewa na na kwasi a champion ne kan na sem o se say ye nche wo so pa enkasa ye no kra da sasem no eye no kran so se bema wokokoye na ye nchi wo pa filigado chi pa menyi ntum da nyawa chesa ya chew ene ye chewa bunkotodwe go down on your knees hold the lady leg one leg is a lady please I beg you I'm sorry forgive me it no go happen again it's a lady. The moment obe chona me kansa sem we radio so na ebinom so omo ne menya adwe se bema ebo crash a de obe sori edi na chi no odo no me kansa sem we na bi so omo ne menya adwe yes se bema bo crash a wa obe ja wo no obew de obe di na chi no ono no okwa akoka bibia to ne trim enti sa ba se kura no se bia ba ya ndi obekọ enti bibi ni a eye stay na ne beka enti kofie pede wo kan sabe menya akwada efie duonum ni akire de ware de bia maresno but o ye drobe ni nso o drobe ni pema mo sha ho ondo o yiri so pema okay o de emfa ne saa ba bia e bia me mawura pie no wo wura hobi enti ene de wo kan ye nsisi sui na saa ba ya abna na o wa to nso no na awe ne ka ho na emu masam na aba na wo pe ba bi di uti awura because girl no o bo crash meboa na majema phone so atumo ama me ko hu ntrin enti ane Esther na ye ba akopɛ o da so let see enne asai what tim nchen wo so bo da do da obusia for dem sim binu dem ni mo Esther me say ene ye ba akopɛ na me say ye ba akopɛ wo say nim biem na ba akoti ayi braman anu no be we what do no what do no it no kan say no obi yire no what do no ba ha da ma ayi what do no obi yire bia di wa na say na ba wo sa tuka da ma na ha da ma na wudi no ali ase dia minimum na wudi wa so ele o de ele kan no an wo ya na me hwe na wase hewe wo ebrori no na on ne twempra dabi ene da atene wo ho ni so promo ba ma wo so won pame na kami o mi manyi se o am wa yi atoagu so me bu a on ka na kure manyi se o baba o ka metimi smati asa konyi sai ama be ma na who catch your man so be share do so agun to satan so dia no na me yale wo be yi hu ano na me yase me de niam tita nam ka ye twitwa niam wa wo be ka oba be wo be
ti yana nana me fa bibia nsie oba yi so se me ma twempna me twempna na me twe no me de na me de doje wani mu ne me bo nim kotoje majitum oba no na ya me mpra no so no so se wakọ asore na so wakuta babo na so no so no obi nyisaye na so wonyuntungu ya won ka na kura satam no ne wote no na me twe kronom abonten to CBC kronom CBC ahoda ade ne epieye epia ko na me ni obi na frɛ me madam fo pa na frɛ me sɛ me hade no me nipa me ne tete wono de ma ne de wono ahu wone ne ba ene hu na okopo ne papa amane eti yes ne me ni secret bia no ma sɛ me katakata u secret so wowa me katakata u secret so enti wone wo wote no ono nso kofa ba ma ono so fa ba nyemo anyema ya tuagu woni me so anyem aya togu mkoka ye sa de ntina wi akra ntugu ya o se o mpe me kote ano ba o mpe me kote ano ba na na o timi da mu sa ye dem biem na se so mpe me kote ano ba na sa de ibiri ma me fanfa he nya wa o so na me sa de be ba me de ba na so mpre a so se me pema na me de apie na me de akoye de me ya me ba na ma be dem ba bu da ba na me so me dam ba bi de na wo hu ya wo ka sa broni na ano ye na adwuma na ye de broni na ye ne mpra ono okro ye kwa me nkobi ono kro ya na be ka kire me se okona onye broni ne ye ya wo kichi broni tim be so ne mu na ni pa be so ma na de na wo pa kire na na so mu na oja ahoma na na obe yo me wo jala mo ma na na hu bi ma nko hu na ne ade ani unyina so se wo ye ade ani unyina so na no wono na bababa ma me se wo adwuma no ko broni no ko no mi woni se ada oba ho no nko a ada na nwumre na oba ho na obesi no no na me ko gina yesro na me hwe na me se o se Ghana fo nye enti broni na se ope broni die on kasa je Ghana fo mema ne de ye nyenti no broni de unya na ope na me si jo efiri ho na woda no soro so me da fom eye me san ba so Esther nana say yi krachi ya wone ne nyemo ye tugu ye to nchen a hwan biem na nyemo wo ma wo tugu nana wo boa ono kwa me ne nyemo da jo mini ko fenti we nyemo da ela so me san fa na chi so da won kan kire ne se wo mpe ne be ma no ba men kan da what is that me ama ayi mi busuani ba ko sister ba ko mi awu ya me ko chia tobo adwene Krobea adwene but me replay of Esther kasa na no or dem be kan montomobo mama Dr. Hyper Plus in Fadetwa Krobea adwene give me the replay of the day Esther yebusa no say Esther di nti na woni kofi nti atetenam ebentumi mpiem so ka ya no yi ademai me bo replay number I will play you the replay adofo kasa bia eye prem ya oti bie na odi achebe ate to de bia meka se asam baseya na wone odofo ba bia kofi ntitie yi eni ba bia Esther tie ebe pa o nanso akoma no beye se kanikase yesa wonte enti na ya enipa abufuo ba ye kasa denden no ba wo de mo me hwe bra odo aba akopɛ wan kona bi na wakɔ akɔhye he ye kanen keten matiase enso ebasa eye the communication between akoma ne akoma ti di akoma kano sa anhye da kora mpie kese a akoma ne tefa otefa sure any other single a picture be twese me ni so se and me ntumi nka what the single room mu curtains kura nim aja kwa mwanda obi nchan da obi ayagu so da he utumi wo se kasa nketenkete afedi de betwa so no aso ne te a na wo pe ba bi di uti awura meka se bia wo da mpana no pe o wonte da eye akoma tu akoma enti wo mieru na te wo ntem asem ebia nie ewowa obeka
Awie madofo was so. Monkey no fine. At the end of all, Osen and I happens to me, sir. Who will be a good soda? At the end of dear. Hey, yo. Hey, well, here's somewhere, yo. Dr. Bobo Pabo Kasimbi, or say, so ye ni shine a benya when you're tea for. Ewa basa nyumnimu. As I don't know. Say me te, Kelmana me copebe be deed, nana me bois. Ya, and was abroad for me, ye will be unto me and can't me. Me say a year remains since you say remains, you know, a kaim in Yoma. Abasa, ya tisanyum ni munsa mwate. Obete di American ase. Obete ase. Areho. Nipa bre ewo ni wiase. Yankopon ono ne ye bambo for. Dr. Hyper Plus akwaba. Ya nana. Me kai ye kura ma me raho. Sem no bi wo ho a ya na me kai ma me reho. Ya na ya ma. Ampa o doc, nyasem ketua o. Se wani bi hunu so. Ni o ma ni bi wo ho a. Tumi kan si abonten. Komi wi. O be ba ni awie bibia. Ni nyina every day front abasa. So we ba na bibia e kama. Ni awie. E bia pay spray bi the spray ho kama. Yeah. Say entesa. Nya ba bi a wo pe na apɛ kra woda. Na me adru dia de kra am Fred Dr. Hyper Plus so the Olam Cruise and Doc. Ma menye nkosi ba bi na me packing them. Edu adopa na matu abisi Otec na wa befa. Fako dia sakakra. And then so ya wada. Yes. And then ya dapa. Da kron pa. Yes. Hyper Plus Pavi Plasmos. Yes. And yasem ketwa. In fact, now no Hyper Plus adidie na ye no. The whole results are started. Oh yes. Yeah. Amam for papa mpanyimfo mehwe won mu ages na omon frɛ me kra no be ye nipa be 5 or 6 and afrɛ me. Wow. Sasa no a ye Hyper Plus edidie no ye wie ya no mo so ye fast and no mo so kopɛ won mu kwadu. Na papa ba akodi oso no okoje ne kwadu no oje ne Hyper Plus ni nyina baaye no e no oto atadwe begu ne yere ho se ye nyina de behwe match no na okasha awurade nyankopɔ animunyam se sa huri na me nso no da no onu nso di nkunim. Yes. Odi mu nkunim. Dr. Huri na me nso de de emfaso wo so aye boa ye nyina se woni padua na ho odi gina bra ya de aka nyina aye mfaso ena wie doctor ma ye binom nana me da ase ene so ye ma obia oti Otec ebianom na ma me fa nchia soronko ema obia oti programming titi woni ehwe social media handles no time amonya mode monitor Hyper Plus Pavi Plasmos nana eye asempa tre no a na ye ho adwuma na ye asempa tre no ye hwe se de edi nipa be koyare mu na ebetumi asai nipadua no ena nyankopon nam Hyper Plus Pavi Plasmos so boa na ye nyina enye apomuden ye bekoso aka ye ho se na wo pe brofo right brofo no e di ahyehye ho no ye bekoso aka ye ho se yare ne nam frame sure bole twa ho ahia bi wo ye market ye mani schools mu je se be bia ye fa bia no se nye ka to wisi a ye srade aduane a na sikire aduane ene ye kwa akodie ho abehia se Hyper Plus no pa no onipa bia betumi nya bia nom na aboa we edudo na ye nananom num dudo sebe wo mkra na phone sem ha woni ana etumi sansuo a etene enom woni ana wo maduane die ye ekra no num dudo anopa ombede mo anum dudo ene hwe nuane noodles ye mani dibi je say drinks ahodo ye mani nom omusa ye exposed to ohawa ebitumi de yadre abrom eni ye srese anka wantumi kra no bosumi ni nyina Hyper Plus baako Pavi Plasmos baako yebi ema oma na yebi ma wadofo nso ena me de me personal line e ma sure ya wada bomodin na fa number si frame say Hyper Plus Pavi Plasmos no doc me de me to ase ena ya na twetwe me aduro na betumi aboa me ana doc aya na me nsa me titriti me dware wi a sabi aya na me ho ekeka me
ensan bi agu me ho obi kura de agu ne private part obi wo ho so a ne haw nyina ye ne ti a aya na atwi ne kenken bo ne kenken je se wa ampe painkillers na nkeka mo so anom a na eyaw no ano ye den obi akoto painkillers a onom ne menses ni nyama ye beba bia next week but pains o na munti Jesus ase wi painkillers na akosi se eba so obesa anom nti bibia no na so the painkillers say ne nipadua no saafo ni nyina betumi ahyase apre ahoden e di amani padua no emfa hone ohawa a wona mu Hepaplus paviplasmus numbibu a woni padua no me personal lines ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai se enu ne ye Hepaplus Pavi ena plasmos na ne bo ne nsesan sure anopa me ba na obi frɛ me se doc ya te se omo toton ne emem na duro no smatuma na ntum okay se onti wo Otec FM say Hepaplus bo na sesan bebia be ko obi de ma abodin bi oboa ene ya sanso making known say ukọ baabi na obi se Hepaplus paviplasmus na Otec FM fo ka se miensa ne nyina ye 60 no me hade me nton ne sa mesrawo man ni nya chinye bia ko baabi foforo wa na ukura usika fa ko baabi foforo ni na nansa na de open no de je wo fa so ato ne bu aso ato ne botom ame usika fa ko baabi foforo eduro no ye peso bia nya binom eni ntina ne buo no ye ma wo hunu na obi amfa ma obo eden ene ukọ Asante mampon a se wa heba moton even less than 60 cedis no for mensa radio so asem de omo kan tesa na omo ntumi tena Otec FM enkase miensa ne 60 cedis o de men ne nya argument ko baabi foforo ana se freme se me hihye bi kura de brewa o kura de wasan ato adi wonim se o frɛ na me bro package na ni nyina anka yese 600 no one delivery ni free wow and two me san yi 100 cedis free so ma if so waje package a oni obusuafo no enti so obi se o deny o disenfranchise o ma on to ba emfa Hepaplus paviplasmus no ho a Asem dekra na ebuna Asem dekra okay if you say metumi ahyehye package the amount 500 cedis good enti se won kwa obebi awo no obre as wonya duro ni bianom enya se ukoto ukọ ye ton abode ma nti brands wonya bianom na opese ye dibi brewa obetumi nipa ba ko mienu akeka mo ho abom munya 500 penalty eno anse wo frame number sia me di tudwai metumi asend the package ni bia amount 500 cedis ye pese gana ni bia nya Hepaplus paviplasmus ne so mfaso ni ye hu se sebe Gana nyankopon embo ye timodin sa o na sabe abibifo yenso ye betumi ayade papa and at the papa kesepa ye apomuden enite na dance a eba a doctor fo efrebo ya baso mpanyimfo ankakane na omompe haben duro enso ene omonom Hepaplus paviplasmus esan kamfo ema afoforo mesra obetumi afrɛ me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 kai say enu ne ye Hepaplus Pavi ena plasmos na sa me de to so no anytime bia na dodo ebetese ye ka occupational hazard unim de be team akonya otena so ebema osisi ayo ya ebia bebia awo no bibi betumi epraw enu na ya na ebe trim but there's more to that sure
metai ka say o sister bi unua be ma bi eye dwuma o hospital so ye cleaner so ye nurse so ye accountant ko world round detergent na omo de disinfectant form ni ade no bia no edin enti ode etimu no ya sanso fan no e de how bebre no dodo na menses ebi mu me masem obi ho ya re bi watriti enko ontumi establish direct link to saade na otimu no uyi saade we nyina afiri ho asabe yese ukobro wu a menso mpafin we de oti word ho ntontom ni bi we no ibone ya yare so bi bo wane ade obi nso te bank aside say sika na o kan na no so o sika e wo pampan pa o eye fia o pampan eye mono so e wo pampan eye dwuma keto na bankers ni ye no aside that ya sanso secure ho nyina enframa mfa banking ho inti otim ni aso air condition obi be bowa obi be sneeze obi be yimframa ni nyina aginam on sanso enye active if so otifa akon inti moja ndi afuru sane obi so e drink and obenom for the lunch it is why you know one pepper plus pavi plus mosanonom as a nurse as a banker as obi oya bandwuma police ni anas obi otine office bi not na so me tinya me ya me honam ba bia anya me ya wodu ebeba mesre oyo osofo sabri ayere honum pepper plus oya presenter modwuma ne kwade na ehu na tese ye die visitors a ubehia wodom a day enya asem ketwa and sometimes I wonder say time be kwa no munya di cleaning studios e honso machine stations be program anajo presenter we free wa we never tese at any given point in time no nipa more than 2 and 3 e wo studio sure ye nyina ye kasa nyina na honestly speaking meme kasa America no microorganisms e free menu ba no home also dia o kano me humi bi enti na no pa me no me hepa plus pavi plasmos me drew fe nwumre so amenom not because in saate agumi hu ana me yefuna ye kese ana me masam ofumo da bi o hia for re nyina na yebo sure ai na won hwe me na no pay me sorry sa me ni di me di nkan nom hepa plus pavi plasmos no e fa me nsunu yes enti eye kakra aja kwa me anim nie sofo kwa me ya ye call ye base bi wa ha wow body ampesie yi tensity me enum ya ani kontomire me boni nyina wow ba kokranka wow so what ya esan ti wanum yes esan ma utumi tibiti yes what ya say enti ebma ni paduane ye strong wa wutie Otec FM mensa da mensa yem o de fane sa wonyare o no maduro no mana boa o well being mesre o infections what treat ye nko o de sase no hepa plus pavi plasmos o yo ba atadwewie no e very important sure adanse e ba sure fanchin so kwa hohoro watadwe ho na o de sase sese begu anu mo we ye hwe se onyankopon ntina yeye mu ana so yo bema sebe wabase mu ayemre usa umunya din untumi ndin kunim asase pese ne da hwe fa onansi so ne fo asase ma wo se me na aye me ya mesrewo o yo bema enkoto China ne aduru for sex ma hepa plus pavi plasmos na o de fakodunum fatu chire course ne ba na ye se mani aja obema hepa plus pavi na plasmos o de onom ya pekodunum na di tu achire ye se ye ma oduane a untumi ni ana la so panyi bi friends dog sa enti na wokodu na wo kasa ye enti no ya mpana me ayi se masase ehunti onu ankasa no so hunu ntini ba sha se di kodu na odi ni yie no wa hunu ntini very good aduane ne ye aduane ebua yen ye mom dikan nom hepa plus pavi plus me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 059 13 67 898 898
059 13 67 898. Owa manonia. Sure. 0542 807 907 0542 807 907. I say enwene ye Hepa Plus Papavi and Plasmos. Monica's a doctor. Every yadawasi bru adofoni adeshare papa enamne nsaso na Ghana de odoman kuma adwene ode adom no na waye nhwehwemu edi nromi ensa koje adasa abadwaso no ono ankasa ne yetene nkane no na unia wate ni seyie no memfa nya kwadwuru hwe emfa ho ne yade bia awie o battle se wo boa unipadua na hoden ema ni gina brania de aka nyina ye bonus ma I'm telling you enti wate ni seyie bowura drugstore pharmacy over the counter herbal shop na de okọ enu ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topaye de wo pe na utwusu wate obe memene a topaye wo ho obe nomo a ni nsuo nso wo ho na de pipi na won so nom na wonomo a ebeboa unipadua na hoden ya de kro no ebe free ho afi ama ho ato wodi etie wei ni twa me ho meba sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain wapaso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afei de aye abusuanchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Owura bra Dabia Sanopo, Awio, Enumero, Mehu wo mi fia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama utimi. Enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nanso ankwesiaga. Ba akokra de. Enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Voter Drill Limited nkana. Voter Drill? Ane, medie yi. Ono mu ane tu yo. Emfi duduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho driller. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono. Obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem firi se. Owo mfidi kama wode yadwuma. Wo Kumase ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban hey mi kohosisi we di oponko penentem die. Ji wonu number seka ho 0244299520 and 0266432210. Sawa kire mi Voter Drill Limited yi mi problem na solve. Mfie duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena bank ya besoma manfo papa sefa account ben na opese obie na besia de metomebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika framanone a eye Sechedomase Community Bank PLC na mekamfo de ama wo ye kuani opebusia aye okua ana se wo ya ba adwuma ni eye na bafia opebusia ana se mo ye bodwa monkam hommom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wotonko ade a oni hawkra afi smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department wo ye shenkani na opese oto wankasa wo ka otwi obi prague ya opese onya wo de e yabobo ya na wo pa obema obesia amoato bi banki head office e wo Sechedomase sanso e na wo branch wo ho na obel Sechedomase dwano wadra e wo GPRT abrosan nchen pe Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo okọ anwulaga e jena jusuo ho obehu banki wo aboabo obel post office ho aswase kwan so pair Otafo de Club 600 Dr. Amuzu Junction Bompata Oben Boss FM Adum Kumase Moses Ongo nso be home our second station ho a afi or mobilization centers ahodo okọ anyinesu a Oben anyinesu nursing training school chichewerefo emfa omo aninche police station ho pair sanso ena edidwan obe home health center ho fre 0501682737 and 0501617924 Sechedomase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adipaure ni krom hadie wonkwa na woni ma de pa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no Ani eyampa eye simple plus. Sa wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. Sa winya simple plus dia eno ne papa no. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose simple plus. Same kind, se krom hadie woni adepa hene no. Se me tira kwantam na me ho premi Kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Osia dan na nakwabenapo contractor 1 sano bia frame me na me simpatam ha nyina dan estate houses ahunu eyemi o nanso me problem ba ko pa ne se afi bia je se me plaza dan no ma sa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra Osia dan pa na wonte avglo bricks tiles fonka wo mo de wo mo tiles no eye bricks eye de London fo yusu ne
bia ya wo Ghana ha we no clean ko an ye dia ye wo hia plastering wo hia painting bia ye hia ne se wo dia hyehyɛ dan no Eni akrachifo ya rekoto ache afei ne bɛwe nampa no sa wo pe Avglo nyuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital omo wo ne ho enua bia ne de ye abrantia sport e wa agogo eno nso saa na osi adan hotel kesie ye we je ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne de ye yo ene afoforo bebre aka oh I see osi adan say de Ghana ha de Avglo Brick Styles enua na bebre na yusu aso eni from number na mame na me from say see me je honkra eni free 0244 992928 oh eni say de Avglo di me champions in the bia enua no Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase. Yakoya, Yasan Bebio, Ahaye 102.9. Ahaye, Otec. Asem Beba Dabi no, and our Sunguswa, and we are tie, and then we are and live. Now we ya na wakaya shanenso. Sese cheduma se community bank PLC enso etayechi ena wiei onipa biara utie me akwanya no aba ma one se mesra okeka ho sese uhie sikasem ehon totoya ebetumi du sikasem wagina yie ede ama wo a bank ba akopɛ ene betumi aboa wo sa akwan ne so eno ne se cheduma se community bank PLC bank iba yei emfinhia aduanan sia ne akiremie still one mugusu wa system ni mu a yente won ho asemoni bia enti wa wutie me se wo pe bia ya wo be bia account bi na kine bi oho kire wo a yetumi abo besia na yede aboa wo a eye Secheduma se community bank PLC and American for amount ye be ordinary current account ye be corporate current account ye be savings account me bada achi account fixed deposit no interest rate no very competitive and money transfers ahodo ni nyina ye bi wa ha ye Western Union mobile money transfers ahodo interbank transfers USDD momo no ene Ghana pay ne e-switch nyina no Secheduma se community bank PLC ye bi na ane ye bi dwa wo ya amaya dwuma ye ni o wo ya ankura wu wa na wo ye wa ankasa wadwuma wu bra wakwa ahokyire mu no ye bebɔ besia ama ade ayedwuma monka mu humom adwadifo na ye mamu group loans ye makuafo besia ene ye mabosia me de ye yie ye de bi kura ware ye ka ye hwe ene nyankopɔn to nsupagu so a ye nka driver kufinti ne estobi mum na ene ye nyina mu nkɔgye aware abosia mfiri Secheduma se na kufim fa nkɔye ne ho ade ne yenkɔ mesrawo bowura ye branch bi e ben wo mu oba Secheduma si dwemu a ye wo ho oba adwira ye wo GPLT for danim oba kwa abiri Kenya ase a ye ba abrosan se hwa ye wo hwa ye ben emi school no oba anwona ga ye wo jene dwom ho aboabo ye wo post office no achi asanwa ase ye wo club 600 ena adum boss FM akiri ho Mozongo ye wo second station ye wo mobilization centers miensa enyina su in the adwira Secheduma se municipal chechere in the Fijakwa Abre North ena edidwan in the Mampo municipal ye numbers nie unti bibi ase a eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 first ahoma we sisi ya woni Secheduma se community bank PLC ye be kasa de wonti ase na nu ne be kire mu ama wo ena onyame wo ho hebaafo ye ne ye de basa nupa no aba edwaso ena hwan na etie me na ne yafunu yade ka ne ho a ne fie gya adum ena hwan na etie me ya sebe asenkese ato no te se ne nsabuo mu nye sebi woduru mpa so a 2 minutes be ma no adane infections ahodo na adokoro no ne cholesterol ewo suri eye hwanea ne kokko pai ne to na ne ho kire no o peduru a wo be no mo ama sumdue atumi abafie afiri saa hawi mu a eye basa herbal capsules eno ne aduru a ese se oto
na ye wone ointment nso basa heba ointment na no de se ya sabra bi se ya asrambi eyentosi ahohye ana pampers rashes no na etete wo ba no a fa basa heba ointment ne dan yakwada ni nku ebeboa ne pa wo panyini kakaje se wo nsa no na mowerɛ honam kankanya ba ho ɔsɛye anani padua mu yaw nam wadwumade nti na ntɛmo apropro nso yusu basa heba ointment ne bi na ebeye ni nyina nso de amawo ba bi eto onu obi akona akasa opɛ basa ne capsules no ene ne ointment no a ubenya bi ye number eye 0244 26 7725 0244 26 7725 unya fresa homa we ya woni ye bekasa enchiremu a wohia no eno ne ye de be mawo awia Citrus Investment Real Estate Limited kumasi heya ne yensu yebutuo na adofo ne ade hye adwuma ase transfer obo no enya asem ketu a wuni a wutie mie na sebe o page apade papa ato fa ho bata se transfer wate na wonom na ewo professionals a odua wasase ya wo part of yenton at the phone farmer obeto awie na manso wo so wabregu kwa fa ho boss transfer se wo pe efia yesi awie ana yegusu sina wa wo kwa complete nso a ni nyina no se transfer obedi ho dwuma na wapede asem ni ho na ode amawo ena awie meka wo so otumra wo kiresie se ye ya ye kasei owo 5 bedroom house ewo kumasi ginya ase heya oton owo 6 plots of land asase maako plot maako nsia eno so dakote kan US achi heya ewo Citrus nsem oton owo story building a adankra maako 13 dumiensa ne wom eno so wokumase santasi TUC heya ehye Citrus nsa eno so oton eno owo 4 bedroom story building na yesi ni egu fe jafa ewo kronumbosie eno so wo Citrus nsem eno so oton so wo agapade bi wo de breast transfer won ton a obeye hwehwemu ohusade no ye wodea na waton de amawo ne numbers ni eje fredo de wonte ase no wonkire mu mawo eye 0548 18 1000 ena 0241 19 8922 ena asasu heba center yeni adiku bi aba pada no aba onuada sane awutie mie wo ye bema sebe ma mensemu hiawo sebe wo ye bema na wugina wo na so a kwabana ne eboawo yise ntine se oba unibia didi wuntine ho ewo ba so shehe Krobea kwa yabrawo wati ase eno na kubi eba pada ne ye ho adwuma ma wo entime ka se wo ye bema 2 minutes no wadane wo de no so oba na nsomu amoa akora na entumi mpagya ye ni ayete se kontomre de akagya bete nya papa watumi ehusade efon wa na efon twikom ye how kese de mawo koto kubi heba powder enye nsuo ye powder asazufuo ene de aba wunya ukube nsuo ana wunya nsuo dede na wo sebigum na wo kanum na wo sepe wa de atise tia obefa ne la oba Otec fia ha obenya bi ato kubi heba powder no okomisi eba ne blazer rekwa obenya bi ato ewumrum Fredimens ne kolena ko Ashtown ubenya bi ato ho ofata drug store ewo abu akwa Kufodua station ho ono nsu tobi okọ fọdwo heba wasante bekwai otobi okọ smart deba wo boase ono nsu tobi O6 Plaza ye ewo abu akwa woni eto onuro no okọ na akasa wo pe kubi heba powder obema bi amo ato ana asofo asamo a woni edi nro yi aba no adru ne number no eye 0244 16 6602 and 0243 505775 and a grow fine herbal tonic and in the ointment a digital herbal for this do with yaba na wa wutie be na wie na sebe wa wutumi hu se wanumu ato aduane pa aduane pa de wuntumi ntibi ni edu anadwo nso wuntumi na ubreo wo be kan karanda ifon so na ehuna mani TV na abehwe edu ahomache no na se waye mremre wonso besori akwa adwuma wu wote wo twen de hweye na asemo amfo ase koto grow fine herbal tonic wodi enonom ebeboa wo na yi sa problem na free wa ma wate ebeboa pa afi wonso yo ba sebe wonsabuo mu no wo bre pa wo wonsabuo mu
obi de ba badodo obi de ba ni tum obi de ba 2 days na twa wo bre obi nso de ba ye ne ya ni nyina mo no grow fine onu no grow fine tonic no a aduro ne ye ye natural cocoa ne de aye na me se aduro e wonyare mpo na no bia enam se ahodinro necessary vitamins a ehia ma nipadua na hodin nyira bi wo nti no ekutia yade grow fine herbal tonic ene aduro idin ene wo grow fine ointment nso wo ho na grow fine ointment se wo ye obi a wusisi ukotodwe wachiri bremo we ya adwuma de bi nti ya na waye mre unya grow fine ne ointment bi na so di twitwia eboa na hwe ba bi eto no bi anso kwa abenya bi o ai digital heba for your number e 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresh ahoma we ya no be kasa na de onti ase ne ya kirim awie Dawood Aba Hospital traditional Dr. Dawood papa no a wode Dawood ointment any Dawood 360 capsules abano you no na be Dawood Aba Hospital and you anom ejeso krapa na hospital we ewo edane enkane na metro FM ni wom no si wo sa junction ne so se wo mu ni sa dan ni mu bio na emo kan dan ba ko mienu miensa enai bi no akwa akoto new place na omo wo no eye sa lane na ko tare kwan yaguso kama into nam so emfuturu mo ana wo de ebusa tasifo no Oma ye stores wo ho no se wo pe Dawood Herbal Hospital baby okono beka se ene wo ho na mesre okọ na wo ba yi wo yade a wo de anante a wapa no apapa wunya no ahei wo de ba ubenyu ahoto ate wo de ye sichiri yade wo de ye mujabroso wo de ye hepatitis B enam yade bi no ate ana prostate mo kokuram na wanya stroke yade abo wahwe ho ana fibroid ene ha wodie ye koko ana sisi yade brafo bia ojo ho enye se ye sasabro ana wo ba wo pa wo na ema ana bema wonso obema da form bem papa ne be ye wadru ubegina so kama ama bibia ye fine wodie frɛ doctor sisi ya na de onti ase no mo awo number ne ye 0244 88 6437 ena 020 168 1717 fresa homa we na traditional doctor one won kasa moawo and a simple plus phone accessories yanzu ne enie onua wutie mie fa wo hodom simple plus ne brand no na wo phone no enkwa amane nsohwe ene wo hawo mu da biara da ena wie ye kan ye kan wo hawo yes wo phone no wo de kwa ye screen na pai akwa ni bi esu o se battery ne nye ai wan fa charger papa charge enti ama battery na huhuru e na aba be pai wo phone screen no enti da bia ya me kan for simple plus charges no e de mamo wo to phone charger no na nya simple plus die ni bia simple plus mu hu a ento enti tuatufo bo no wo ma mutu accessories no tunefo kachire nso onko fa simple plus die ni bi eno ope Samsung chargers ope iPhone chargers Android phone bia charger simple plus die no waye bi aba ubenya bi ope ne power banks ope ne batteries ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ubenya bi ope phone covers iPod any protectors ubenya bi phone accessory bia wo hia bia wa wutu phone accessory siton braha ye de ne ye sa wo pe ne nkronkro ha yatufuom sika kuma bi o de be ba be fa de pa ye wo kuma se ha adehyeman market ho no ho station ho no abrosane a wugina ho a enikejetia Dubai getu no eye opposite no fobra sa abrosan ne first floor ye waso ye kese ba ko ho afi sa wo ba ase ho a enka ne ba bi ane ye frɛ ho toilet dan ho kejetia ho no masalachi ne nchen no ye waso ye ba kese ba ko nso ho ye no mesinie wudi bibia ni wo chiri kura no ebetu ni oma no na ye de amane na adu sika aba numbers ne ye 0244 59 0374 and 0241 70 9636 first number we see ya one simple plus for nkasa the amount ase no obechiri mu di amamo arofo memma mabedwafo abem ewo asemi ho Eden Oba Esther Nana na ye wo se obewo amakofinti ana wo ngo broni ne de no aha kofinti se one wonyemoy e ma wi yugoi
okokofa obi ne nyemoi ekuyigui ena akofa broni mpana ena memubusa ase die nti ena na onwo emakofinti ena na ekobome last anu yi a wode maame no da no ba o kai se mbusa o sa asem o kai de o kai o kai de me kan say ya na me hwe me date me check me date nti na me pese menyam nti na wo mpesa wo be wo ama no meboa ne ni subana na wode me namu ntia nti na wo mpesa wo be wo ama no na wo ni broni ne twempra da bi na mpa cho da bi broni na wo ne ye adwuma no na me ne ntwempna wo kan wo boa asem we ma ne bo hu dua ono ankasa de wie fra wie asem nso nyina la se me fa na chi me mpra ne broni ma ne bo me hu dua e ma wa ma mi wu ye na me de asam na me ayi me ne ka me ka mo me ne ka bo mu no na me de asam kwa koda na busua fo no se me nyae ye be fa kira koda ne e na o ma mi be wu ye na me tutu mi se na mi sa se hwe wo wu a obeka se ye wa ono so na abo ne hu dua edika hokọ na me ko to ma yi oba panyini ye nim na o ko to ma busu ayi o mo hene bi anim ene ye flash mo no ene ye tena ase ene ye koye ki ye ko aya ahembo mo ko dane ye ko dane ye kwanto ko bo ni nkuro am se bo mi nkuro ene bu bo me fa na chi da wono na ye ma se ni nyina be simu e ma anto aposo fo ni di na tem ene o ka che se mi nyi bibia fu makoma ne ye dane dua na adane na mu nya ya adanse fo enti ye dane dua no ko so me fa na chi oba Esther nana sesei kofinti atu agya ofie ho me ba chan oda so pewade da cho me mpeno ompe no me pa cho da bi enti onya okwan na ko me ba chan eno ne hia me ba chan now 300 million di eteso ana sa na meji because kwa wode ma femu ne anim guase no na obi titi useyi a ene nka kwai na wabu mi kwase papa wagimi asiwo 8 years 7.5 year anim guase wase egu me kono no mo horo be ni na wode ama me be marry won na batete wode ma fam ne ma just nana ma sem ne de how pa se nana se won so na won fa ma no be ma so de won fa ma no obeti asi abonte da bi me de menya sa me de ma ne pa me de wonim za me penalty wono so no wonim dada en ma de na me ni nye ho ono kura so be hu na so wo mpe na no ono pe a na ono so be hu da ntali enti ane ase ono she da mpe na sa ono so wonim ono so mini no won she da em na yisa so odi na bonten eti na ha eti mi ni no abonten na wo ye sa ade no wo de no mpe so no be se wo se wo mpe na wone meda nse be ma bi wade bia de bi ono no na yenye ne sa me sa de me ka de se mintimi me anso nti sa ne ma me nim se na sa ne me mintimi ene untumi nware me untumi nware me driver ko finti ana yese sasrabonsam ya waba besuye wo so ye fufuto ye de ngo eni kosua esi apampamu ne ye de amano se wonyini na wonko ababa awai baabi e keka koi kofi woda so pe waade ye hu de ye ka na wonsa ne ntena na nana bra wanim na kasa gum ma me wura ana se de esi kwani se kantwe de nana misro nti wuntumi bio ene ose jane kwan 30,000 Ghana cedi ko han dan ma no ode ne ka 4,000 cedi tuama no na onko usom sei eno pa no nana se eska na okane de mensom sa 40,000 na okane de menene kasa menene ka na akwanya no so de nana me de me kasa me no me ye yi sa me se so amena me wo tobo mentu mankrubo o se 4,000 ne de wunsom it means say ode ne ka enu 4,000 ene wabo akwanya sika say wagye si homfie nso ne fa sisi awo ye kan ote wo papa dem bachai ena ontum firi mu a saada no wode ma hane enye yie ehon so no nso te enti wo si jane kwan 30,000 ha da ma no nko eno nso som sei na tete ne dem ka se menya na mebo ebi se me madwuma yenye me kai ya me use sesi akra ye spare obi spare ena mitwi enti obenya sei nana se bia na se me ka se no se madwuma samunye
Ese wow mini obia ese me koji se sika no won. Enti won koso antena wo den. Won koso anto kopim se tam amenya sika no na me de aye. Sa 30 no so paade so ka se 30. Wo gini si ho mo ni nso nyina na bo na ekosoro ana wonim sa e ma wadwene mu sa. Se ba sa still woda so te wote. Enti de mo a wo gini si ho mo no na ho kane nso ye mo eduru mpanini animu a ye be ka sa wagena tena hwa be duru sa abre de me kan watmase. Na ma to ase. Okay. Out of 4, my baby are 4 bebum. Awa de achame. Mama usimenum. Lo agra me dase. Mama fa ba akumusa papa ya sem. Ebra hu se ewura de praye asi twetwe na kosi wodan de otu kosi ande na ye. Otu kosi asan board dan no ma ne bo wo no. Metia mu pa me ye mo hye me papa vi se me hu bi da na aye dai enti me ye ne no hamoso a ma ade achi enti ade achi na mko bo me maame asa ata na me maame ngu no wote ase na me de praye no so ka ho ko kire me mama brewa okay na ni nyina wo ba wo tukusia ye se nyina na ada so te ne ho de na ha wa na no akekere wo na opese wo kekere me na wo ya entimi enti na wo ntimi no na ada so te ho se nana ono na abesua me na afi wo si jane kwa ma ne nkwa se wo ho na ato wo nana me ho na ato me de na me yesi sika na o me wo ka me nya ma no awura ye no kure se wo de price wo kanche ye Yakopon ye madansi ni o ye trofo mitie TikTok ayo no me ma me na praye no wo ye ya na wa anye praye me ye na nya ono ne na wa na de mo ho no wa na de mo ya na ko hu ne na wa dage ne ho e wa tonsu ye de no hu so wa ye praye wo ye na me bi si ho de bia na bi so de obia wo ka se o mu busa kro TikTok o amanfo ye na ye de si de empom eda chi se ye empom ayi se pona chi se na ye de o mu so de si wa hu ni ma de mo ho TikTok ni tie ya ma ni bebre ye o suya free TikTok yes ani ya na misua ya me de ye ni wona ye de no hu ye sanu wona de am ho ti ana am say ye de no ntamu na ni de ka free ni se wonya kwa da ge ne wo da de am ho ti kwa ma me ko be busa me no me ka cho ma me so ma me ni ochini etu opa ofa praye ni bibia nko be bia okọ no nko busa na so busa abonten stella oba de onyi ano be ma no wo ye sa de no no ni de mo ho enti wo ye de no hunu ye na wo gina so de ibo ana me se wo be dai ni ka ni free ni se wo ja ge ne ho na be dai ye no wo ye me da bi ko sia bo no da bi ko so ma fa mo no uro ahwe ente sa ene de ente sa ko so de ente sa ana ahwe so ente sa nana me ko be bia me ko be bia da ye gu ne ho ye ko le me madansi ni wo de ni photo call baby me nana me nye bi da wonu ko na ma bitimi ko osofo wa me ko osofo wa da o ye for boys so ko ye ne for boys nana me nye bi da me ni de ho kana ko na sofo am ko ne wa da ye ono ne ya le de ko ye ka me ko be bia oba de akra hot account 2 minutes mati akra enya hwe asem a ye kan ma ne mema nyina entie se okofa oba ana be ma na wo hwe na untumi a mentena ho sani a oba yi kan de be ma yi kan ana na oba yi wakan nsem bebre je se from day one I will see a cracky isi kakese or dear man cry 150 1.5 one Canadian no on money day 10 cedis a day for chop money ya enya dia ache bebre awo enso watena ho sa emfie nwatwini what aso te ho na atena ho na beduru se ya ena wa beka se waje mi esi ho de na wade waje wasi ho waje kire wade ahoma ana waya ana se to aso homa ena wade aje kire wasi ho wo ho kwan we kura de ba mam enti wo ko yese nansa na watwe bosome mienu afi wo hwe ne ko ne nkoyi a wo se wo ko krachi nzu nkasa ye mo nzu saa o wonu je se won so kofa oja if you say awrai titi no enko pekasa enso awrai timi hanoa e ma ne kasa ama so aye friends e kono no mo omote ne de waton no a hwe one wo se wo ne na nyem wakoyi egu ompe wo ba watimi aka so according to the mind no e kan se ompe wo be ma no ba enti wo koyi gu ye atire wo sai kofa o ma ono a esa kofa be ma afoforo ne nyem ye na wote ho
o twen hwan oba otimi ko fa sekan se meku na makumi ho otimi ka se wa hwe ya mekumi ho ashaw na da so tia wade we ho emfie nsom empena we ho dia na do mu mienu nyina e dia na o mo twen dia ne si kwan se ba ko be ka se me nware me ko o se koso wa fiafiem ane ayi se wa nsu media na ate ho na wo se wo bre azue bia nka okoya na nka wonya be ma foforo ama na aware wo sanso na wo be ma no so ugya ne ma ne koya na nka bia nka wonya oba foforo ama ono so awawo eze be me na ne ho akodi mo eze wote wo papa dem tese no se mfie duanu na se wonya sika nsum no anya ne kwan a na oda so te da no untimi ntu ne untimi ntu no china wa bra sa dan no ka betimi dia ma han atoto aduane adi enemre kronom dan ka betimi dia ma han atete adi ato aduane adi na ate ho ya na wo ye dai entempa no a wo hu se enye no ya na ate ho ye dai abusuafo se wo wuram na hwe na untimi a ye ntena ho a ema ne nko wie se ne ne abawie ene duru ba bi nso so a eya yenka nokore kakra yenka mfo ye partner kakra se wo mi enu betena aso obi anya bibia ma obi ada aso wo mani nye da na nso so ebre bi atwamu no na anigye wuo mu papa enso ene hwe die wo mu ni die ni mu nyina ye ka gu ye yonko so abusunya sa de na ye no enye yen kai se bire bi atwamu no ye di wododa enti asemba ye hu se ne ye ka no enti minua ba mai na metu no fo se o pebiribi aya on pebiribi nye na awura yi emfiri ni so nko na onne ne ho menyi ni se krachi ye be ye ne de se obete se awura yi di oba ba be da ne dem ho a o de bema sorry o de bema ba be da dem ho a na ni be gida ni yem be hihye no ti a wote hoyi so kura wote se si a BBC se si ye ya na sa ade be kina oda ho a wo na ade ne be kwa akoma na busuya enti wo pebiribi aya pebiribi ye na pedia wo kaka na awura yi onfiri wo so emfi na ko na anya saa na obetia so akọ ware abetena dem ho ade na abeka ena ese so ntimi nka se me magina si ho enti ma ono so mo nkonko ye yi so enti mfiedu na se wunya ne kwan a ono so wanya yi da ndi so okofo be ma ne beda dem ho a na se obusuafo frɛ wo ka kire wa ede ne be ye wo enti wo wura woni pabidi a pepabidi na se awura yi wo ba ye na so o mepe no mo ne nkasa mekura ne de na ma asem nyina ne se nka oba na abeka ya na nka yasan aka mo abom ya ha de esi awade de ya ade pa che se ego timi pa nya na me frɛ na ye fry because me say na wa ba ne de enso so wo mpede a ene de obe ya o be free usu akọ no ye na onko na asomdwie emra na de wo anya sa amanfo egu ka ni mo anya betia ne penyan na ebikura na nya ogwa na abekokora nkenya hwe onhwa na akosa obi mekura bia na abesa mfisi ana metako kropo Matedas mama jabrin na sebame enda wiai awodadie munchia ababa wai udide akwasua chumwa akwasua Kumasi Kenya ase bosore ena otie na ene wanya feko edi aka onfie ho obakus ene ye wawodai wankasa odofo ne wade nyina Patrick ose wo fasa akwanya iso ema wo happy birthday ose nyankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan se enkan happy birthday to you Akosia, God bless you. Abraham. Na Krobea. Obanyina kwa ba. Majosu bo hene, I want to say. Yankopon ya dom na won so Yankopon tumi nso ho den pa. Okay. Ena ye ya wada. Edru ya wada se ya, ye no bo mpu afidie iso. Sanity. Eja bredie sene ye nim abibiduro hamamamu tumi a wodi di udwuma
ɛwɔ waso ye ne bebree sɛ ye de wo kuma se ha yo enkran yo sunyane yo adanse ye wo ho ene ye hia yi papa tu ye ngidiem yo nana Krobea medase otumfo nyankopɔ wo nhyiraw ene atiefo ne ahwefo nyina edin ye eja Abraham me number nie 0242 76 48 35 eno abium 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Joe Nana Krobea adanse baako school year wo they say atwema kofodua no nchen ono they say they wo kura mi refi da bebia na enkokoro da akufa no wo no da bia wo kofodua no nchen he atwema kofodua nchen he ya asem wo ke atwema kofodua wa he ne nchen he on ya to aso tiefo no school bi wo no okay oti na ekropon ho no hey boy bi o school ho na saa sekose ne bi wo no ho na wo ne maame ho na ode wo no nti akra na 22 years na be school na afidi omo yo hwenye to omo so ande koto mankran so hospital omo ma ninu na chese ne ho ye hye ontumi sore ontumi nante ne hututu no edi wa na maame bi kwen was oh mate owura bi nka ba senya atro no ri dia mo yemfa nko na omo tam ne to kam omo bedu won mu anwumre 8 o'clock na me say me no aduro ne bi me de ketro no ansuhye na edi ma aduro no ma no onom ya ba 15 minutes na odai ne edi ma ne di ode besra me say eno wan say onya ne ye no wan say omienko watiesi idi da bia me fa kwanya we so ka anyanya no nko me ko nkran chese sekese omati association na enkra bi omdi nipa ba mi ensaba wo me mo duru no ekoye no mko bo empanifo na mane iti o mabagie duro bi mo so a doctor for na bagie duro no mi ensa so mo so de tra hwese ne me kan na sa o mbaba bagie duro kra free mi se me pe me yeram de ambo mo no de boa ga na fo nyina iti adanse ne bebrebe iti me sra mo ya ye betra zabi enye de yakani ya ka bebrebe da bia me ba me ka se tepa senior high my baako ne mamienu ono sofo no tepa na SDA ono boa omo no don bae na nsie asafo so menti ya ono so nkola mienu papa bi chese akwa wa kete kimi sramo wa wanya sasako sane di obabi wobi wiri bi wobi wunu bi wobi ne ba ne sisi ya ne ya ne chika sane ya ne de ba ne gya chire no wose makoma mensa menan ba ne de nsu akosini so ba ne de moja akosini so na hu moja nyina wi na hu nsu nyina wi ne ni ma efita chese ne nsem na hoya mesdaw so sa yare ne obi a ebre nsu to etaka na opa me pa chawtu na mo fa ne ba de jabra ho mesim wo bibidu tatahwe mi tu ase nye se de dodo no enti wo ba bia mfa no ko ba bia na fa no hwe jabra me kira kwan e wo kuma se abonti su ya wo hwim school junction esuofu akwaso na se barekese kwaso kase obesi wo hwim school junction ho na paragraph no wo ho no de ka kire se okọ eja abraham ho obi ado beba we refia numbers na so am de tudwa no to ba se na chiro trogu down ho me se dan nyamu emonwufo no so because ma fa bibiro bebrebe number of paragraph ni me pa cho me paragraph me ya bibidru di chiro number ni gu down ho na pa ho ni ntem number ni 0242 76 48 35 and no abium 0242 76 48 35 and WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo my be so free man pontin obae also sisi na chinkase chese sisi ya ne yankasa ontumi nkoto ontumi ntras ne nana yetitriti ne na benkunu bode ontumi nkuom na se we do symptoms of stroke enche stroke betimi de na to form na yere de ne baaye chese ne sisi medie do man ne sisi ne ya ne chinkase ne ya ne nana nsa yetitriti ne nyina agyae na ono wo se ne mranti bremo na odwu so moja enti wani de
ne po na ni so ne bra group ni o to no kra on tanyare na mretia we ni na saade kan no afede wo sori a ontumi sori ne nan nyina keka bom ne nan ne se nyina tititi no video mo hye no ne to ase ntimi twetwe no onante ka krabia no abre o se ne ho dwa no pass de ne mako ana robo asra no wo so ho ana se mwa bi ne nam na nim nyenya so hwa o hu mwa bia no ka chen se omo wo ne widiem ne nhira nka nyame o te me nka oba no ize nyakopon na me so ma se sei ne nan ne se tititi no ya chinka se ne ya no isi se ne ya no Johnson tenten ese ne mo ne di ewura on process na Krobea Samuel on o ma na di process di ba no eti o mo ba no mo di nkadi die wura o prostate mu na ma o prostate o be ma na o Johnson tentem ebu abosi na be ma mu hyew ebu abosi ne mu aka pepe ebu ne nsa bia begu ho me se o de kɔ o be won panie na wa sa mpane me se e friend krama panie wetima water temlis ne mu nyo na o gina o sa na o himu ho se de se be o to adonko no e do pe bo sa cha na o twemiensa na asaba na me waduro de be ma ho e be kum samwei na hyem wɔ nkosua no na asiesie ni padua no no sa tie su dadam se kidini no wura ya na se kidini no se prostate no wura ya na se prostate no so wura on we o cartilage na wo dwen na nyina sesi dadam ti yaw na wo tiri nyina na jai na etua se mantimi so obi a wo tiem no wonya nam yare ni bi na wo de akɔ ne be ma fon wo Johnson tentem mu hyehye ne ho ka no disi ye na chinka se ya on hwe jabra no kira kwan wo so ye oba wonya sa nam yare bi ama wo sisi ya obo hyehyew wo chika se ne be obo blaze obo e wo tutu ama sabi unyi se kura na se wa ya se ya etwa obra mramro is say o menses ma he me se me waduro me de ma wa o menses na empa ho boso ba ko empa ho wo ye lokia ye de ma wana dana na eba ache kura na otwi na bro so mpo de boso me de ma boso na o menses na ma meja wo duro no me fa ma obi na je se wo twabra no ti me sew o ma ho menses me nyina me ho no mo ba me mo duro emeba nti wo sisi o ya o chika se o ya oba na o menses me ye bibi na mo yam ti se ba o video mo hyewa me se hwe me jita kwan o hwim school junction ho o do so pe eja Abraham ana se to bo ase fa pen ana pipa ana bidie tro number good down ho e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 and Krobea ba kubi mabi antibi wo atonsu your friend antimage wo so wo ye 12 years ni wo din ka ba 12 years ni na ne kunu firim na afi no wanya be ma and wo na tena 12 years no ne kunu ye 2 years no wale ye awone ma ne wo temi nka obaye wa wo say memrenda also oto akra ndi nti memrenda me call radio station ba ko me wie ya ono ade kai ba be fam nti me say drop na me fa no me ka say drop me fa no ono na si otua wa wo as say de e ba ne to eja Abraham eti say me hwere kwanya wo mkra na se mo nko ba bia me invite mo makwa kodja me nti obi a o tie me na o pe ba wo de won wo kra da ana wo na wona teko wonum nanuma meme yi gise da bia wudi bia na wudi bia wiade bia nwumre hu ebe ye ma nya se bia se bi be ma na no nsuo nyo bi sisi wa wo de na no enti woni be ma nhia na nsuo na sa ba five da je wa wo de na boso enti akora be de ma na nyin na sei enti wo bo se wo kra wo mesese ma na be de na wo peba ti mi so bra so peba nko ade abra mem wo do me se eno se boso me nan empa wo nya de do no ma na wa wo de no fini nyi na wo mesese baba ko pe saa mantene kro na hwo onyinsɛnim wobɛtumi anyinsen saa ama acha bosome enan bo se wanyinsen mi so pe ba hwe me kira kwan o tie me o de ne hepatitis B me se wakɔ ɛsɛ onya blebo yare oblebo na honhono anamo bi ba bɔ ne blebo mu ti am wafu onfena ahonhono anasa onfena ye oya oboya oya kye se me se me ba mu waduro kum saa woni na wana da bia me ba me ka se mai bia owo wa police pani bi na ni ekɔ UK hepatitis B nti ma na nkɔ me de do ma na fi ni mo gyanma se o UK ye adwuma de bɛbo abusu nti wo so bra na me waduro kum de no wo so tie mo de ne esi kyare hwɛ gyabro ma kyira kwan be mo waduro ebe siesie ade na woni padua friend pancreas no na produce insulin ma ni padua onko no ma bofro bia bia won pane bia bia me se sugar no eno na se atu na se anka ne de nti hwe ma kyira kwan me pa kyɛw yare be na me nka wasem yare bia hawa to na mo ne fa bra gyabro ma so ye ne mom me dro ba kwa me ba me nka wasem me so de ye friend osukudru sa osukudrin ena me se me noma na be me ma ye din na nsen ya me se me nya gabi na me se me de ko kubi hotel and then me kan kubi hotel run wo se adame ba no dan no ma me free because my yard better man na ma no say yes na ni age ti room for de e me dia
wo dia ni room 4 no wona ya me ko amanfo pe room 6 no wo dia so room 4 no wa ne mona mami na msimi nya again no me numa duro wo sukudu na be me try police ma kan kasa mi na msimi de pim na me dia pim no atwere mo Jabram be ma wutie oya oba wutie me okuru di say ya fa okuru di show me me di ya na me di show na gana tu Jabram ube kumi na msimi nyanku mi yewiye just masa mesi sa me mebe onuma 1 hour na ujina so tim bonsi semu so come Bejibi bema dia bema bedi de bema betu adonko bema befu bepo na bi o media ya sekom eti bema dia so eti mi duani ma na meya o mo sentrofoi eni o mu mi Jabram na msi yes o se prego American fan club yempe Talia fan club yempe Mashru fan club yempe na msompede o se yepo osunu kudu na mso osunu kudu I love you osunu kudu yey osunu kudu na nywa kwa che mema do dia me se tin so ma sorry one again no echiri bia da no no so di barika sara no so Jabram brother be dimi nam se be do dey was brother be dimi nam se okay me ba nam se me kwa na me ko dino barika de sala was papa na sere no ka se me kan kwa se bo aye barika de sala no ka se me na me dino ti me se me ko dino barika de sala okay ko so ko do barika de sala je number na me sorry number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp 0549 10 15 80 Abranti osri papa umuso be yi ye be man munye den ti e jo sukutunu na wale kambom ma so ba gida na boso de me kura me na nya adwen be da se okay arofu Abraham nie wate na no asem wanamontio onini behia obeboa wo ebibiduru yetene onim ba onim se nyankopon ya adom wa Ghana Black Stars yesan wo memene da ye wo match bo se memene da de sendi ade chikura ye madwuma eye kosiada eni ebegyinam anwumre na kosiada dwono ese ye de jubilation no empaye ne yemo we mo de ebewiewie wo mo enti mesrawo ye ya ya ntumi anko Canada US nom ne ade ne de ye de ye ho ato Otec FM so enti wutie mi ya no aka ya hyede nso se ba World Cup ya ekoso ho nsem Ghana de amahodo a ye fa so de ni nyina no obe join ne Otec 102.9 FM na ye nyina ya chile ya pape enso abum na aboawo tewo game Saturday ba so ada ehwa yetuam ene anya asem ketwa yakopon ya adomo a memene da se de mu di nkan humani so na no wo Facebook nom ne TikTok ne so no anya asem ketwa this coming Saturday ye jiram tentente ehɔ ne ye nyina ye be kan bom de adwubreti sa wi a ɛwɔ Asqua New Road interchange o triangle agaja nche si New Road ne so hɔ no a hɔ na table games for the na ye wi a sa akora ye mfie ka akora nko ye be park Otec ya ne de samamo free hɔ na ye de ababe pie Otec na je se enigie na eto aso enti ya afa hodom ye wate we are Volta Drill Limited for ye nso ensutuo hu adwuma ne ye yo woni pada se ne awutie mie se wo pe ensu papa na watu ewo wonsu fie wadwumam ana wasase bi so ana ensu adwuma kora na apese oyo a ono mu ebetumi atu ensu papa no ede amawo eye Volta Drill Limited ye kan woni pada se ne akwanya no aba ama one sa wo bekeka wo ho na woni Volta Drill fo ya tokese na ya ba betu ensu no papa ni bi die ntia da bia me kamfo wo no ma wonie ono mu wanimdifu a enimu nsuo ni tu ono mu wo mfidi a ye de adwuma no omu nsuo no otuma ye ne ye papa eche ensei wa man kwanchefo ebia betu ama na problem nso abamu a Volta Drill fo ya na ye ne ayensa mesiesie ne kama fanfan pa ensa mfama wo se wo bekumase ahodwo da aban a eho ne main office no wo sunyan tachiman ene doma oba Asante mampon uko fiase uko adwira uko secheduma se nyina nso a ye won krabata ho uni Volta Drill fonto kese na ye beboa watu nsupa e de amawo ye number ne hia je na frɛ ye nsese ya
ɛma yɛn kasa ɛyɛ 0244 299520 afei 0266 43 2210 awia matuka heba mixture dodo na abode nsamnane antenas yaduro no aduro na adupa oba ba ma wutie me antenas yaduro no sa wo de wo hoto so a aduro ne ye yaduro a ebeboa ama onipadua na ho den agina prim yaduro a sa wo obi emujabro so wo so wona se taatatai ya no anum ato wani wanya hawo ho ade wuti yade yi enya wo so beda no ani hawo stroke yade abo wahwe ho ana usisi da bia yawo ya watenka teko ana waye mrempam waye mrepa wo be ma wo mpam anuoma nkoye mfa ma wo ana oba sabe wonsu nsabu mo bre koto matuka heba mixture antides yaduro no ebedi wasem ama se oba misi heba dani heba ne kolina kapedank kumase he ya obenya nribi wuko bisa do enya bia ba bia wo potemo wo no freye number yi enchiremu duduo bia nso awuhia ne ye de bema wo number ne ye 0243 420005 and 0554 363424 and already fear heba center Dr. Mankwada ya no oba kronom bosie Red Park ɛhɔ na awurade fie heba center wo na papa yi ɔsi baabi a tokro da wo nipadua no mu bia no ɛduro bewura enwura mu kɛkɛ koyemu adwuma amwanyu ahoto enti na awie sɛ ɔyɛ ɔba wo yɛ bɛma na wate enemu yadeɛ bi a wako a ɛnkɔ wo de no ɛyɛ ti yadeɛ ɔde aduro bewura mu aboa wo wo de yɛ mojabroso ɛtwɛ yadeɛ typhoid ulcer ana wo de yɛ stroke nyodwe wo ntiri mu twetwew ana wayɛ mrempam onso sebe onsabuo munye fa ho bata awurade fie heba center awo pa wo no obemu anya bi wate yankopon na mo nso bewo kronom bosie Red Park is the location. Dr. Mankwa awurade titibrem awurade akwa Dr. Mankwa ono ne number enye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and a 3P garlic mixture no yadura piwak natural health for nso de aba na se adure so nya bi na se wo bobo a nokre me se wo se ebeboa wo ama onipadua no agina brane ene ye ka say all the time ya na onipadua no u feel very weak ya na waye mre wapone waposo ye oya se wunya 3P garlic mixture bi na so do no mo a wawie ene mo amwo pressure mo cholesterol wosoro immune system no enya dwuma yie nti wapone waposo sasabro ne ahututuo nyina etetew pe 3P garlic mixture duro bi na beboa wo oba misi heba dani heba kolinak ene me aya ye ton no a wo de kasa be pe 3P for further enquiries eya no afa 0248 928824 and 020 100 0021 na ya Bolivia Enterprise nso okumasi sofo line alignment ya ne multi home no na edi animhwe na ye kan akwanya no aba maune sese wuye obi a yade atete wa maseze wuni ahoto wo ni padua ni mu ye de ya di nuane mu ahode nuro ene san yade enti ye kan okeka wo ho na se wo ba ye nchen a ye nuane ahode nuro we makoma aduonu miensa vitamins ni minerals amino acids no edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu manoa ni nyina no adofo ne adehye ye be ma bia mo adi ama aboawo wate be kire o yade miemu ahode no ibi na kodi so for line alignment multi home nhwe ni mu fra yen wo 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and now we are also Kwame Ajemai or Atlanta, Georgia. Also, Krobea, this is the point. If the man has admitted that the other girlfriend came to the house, I'm tempted to believe the woman of San Fabesho. Why? San Fabesho. The woman what? Come again on the YouTube. As you see, we are. Now we are. Krobea, I miss you. I miss Munina.
yankopɔn nya mo kɛse ate ɛna wie yɛn so yɛ wɔ ha ɛgya kwa be for 5 minutes na me da se ma yɛn kyɛ tiefo bi ɔmo ma gye bra mu tie nyina ma yɛn kyɛ obi a na Krobea frɛ na ɔdɔ fɛ wati dinda ɔdɔ ɛfɛ yeah nti obi be hia obi animoni mu a na ɔtwe mi no ekɔ boso mi no de ɔdɔ ɛfɛ sa kuro so na ɔmote o hia na ekɔ boso mi mienu no kuro no aso na ɔmote ɔdɔ ɛfɛ wa na ɔmote na de ese ni fo hyɛ den so ne sɛ bisuban yɛn twɛn go obi ama so na ɔkɔ ebi a wɔ storm na ka sɛ adeɛ mi kɔ yɛ atwɛn ho ntimi kɔtɔ de bi sɛ wo pɛ sɛ ohu obi a sɛ wɔne na nante ansa na kɔtɔkɔ se ensu a ebe nom no ɛyɛ a yɛn hwɛ nkyɛnkyɛn nti sɛ ma sisɛ me ne na Krobea na ebe tu anamo a sɛbi obi a wɔ ne good side ɛna obi a wɔ ne bad side nti sɛ me se me ne wɔ betu anamo no dia ɛwɔ sɛ me hwɛ wo proper yɛ no so na me ne wɔ tu sa anamo no sɛbi sɛ wɔyɛ bɔ ne nipo a me kai sɛ ɛda sɛ boa e nipa bibi sa bitu asi hwɛ na me nua ba yi se abantie ne de opema abantie ne de opema na ɔno akasa wɔyɛ den ɔba wɔsɛ ɔno n'akyi no ɔno ɔkyi ani anan ɔka odinkan so ka kyerɛ driver Kofi nti sɛ mefa a wɔbɛfa me no makyi wadeɛ ɛyɛ ani anan enti wo fa me a ɛyɛ me nko a wɔyɛ adeɛ pa ma mo me sɛ ma no kyɛ me na wɔsɛ ɔkyi ani anan no wɔtena ho empo ma Kofi nti bɛbɔ cash na ɔda so te dan mu obi sisi ni sɛ ma ne nko uchi ani ene o se yɛfa sɛ Kofi nti kɔ yɛ na bɔnten ɛna wuhu ana wo de yɛ atesema ɛnɛ de obi abadam sɛ awurai me kuni abante ya wona ne twempena me so me ne twempena mfie mi nsanie nti de ne sisi sɛ ma ne nko na yɛ kura yɛ nim Kofi nti anya antum enti sɛ the same thing no de be korokora ba yɛ na no bi yɛsɛ sɛ wo so ne ɔka sɛ o nana ɛtisa ma dia tum me pa akyɛw wapa akyɛw nti sɛ wo po sɛ wo hu a ɔba ne bae no wo bitum de yɛ nyina so sɛ me me pa keme no ma ne bia kɔ Kofi nti mbakyɛw abaya yi wo ne tena no wo ka sɛ onkohu na busuafo na wankɔ ana wankada na wo ni busuani bi busuani ka sɛ gudu yɛ yi mbakyɛw wankada wanka sɛ kohu na busua wankada na wo nso wanya wadwen ɔno no me wɔ hɔ na ɔde ne sister bi baayɛ maame bi baa sɛ ne nua na ayi no ne sister no nkwa na menim nti wonim ne busuani bia nim na busuani bia sɛ wanya wadwen sɛ wobɛkɔ akɔyɛ ne ho adeɛ ana na sɛ nipa de woni ni sae a nyɛ prɛko pɛ no ɛsɛ mi ni study ɛhu sɛ de papa mfie nso ɛna meka ne suba so wɔda suba bia di trɛ me ntina ma nneɛma twetwɛn so no agya nti na sɛ yɛ wɔte hɔ yi a wo sɛ wonim ne busuani bia yi nyame mfa saa ma sɛ maame wɔ da nnɛ na ɔda ne bonkum so a Kofi wɛdam ɛyɛ no kura kyerɛ sɛ yɛkɔ na me nana no mu nkura no ɔmo ka bibi saa kyerɛ nti sɛ yɛ yi den na woyɔ anamonto be na wotu ɔte wo papa dan mu wontim fa dan ne nkyɛ ne davo wo papa na de dan ne kyɛ wo sɛ yɛ wo mpo na wo sie de a wotumi ka sɛ me ame dan ti wo de ɔmfa sɛ ɔsɛ nkɔ han dan ma no ba we wo se ne de kyɛ wo yɛn hyɛ adeɛ bi so nipa a wɔse wɔmpɛ wo sɛ watwe sika wɔ so wɔyɛ se wɔ so bibia wɔyɛ wɔ wonim ne busuani bia nti ɛnɛ mfie nwɔtwe wone natena wɔse gya ne kwan ma ne nko gya na woyɔ bia wɔtwe sika wɔ so no gya pa na woyɔ wɔ no abaya wuhu no sɛ na wodɔ no adɔ deɛ na ɛdɔ mo wɔse no na wɔbɔ kɔhomade bia ma wodi mpa wagye atom so nti gya pa na asi ntimi nka ma ne mfiri hɔ a ɛma asomdwe ma a sɛ yɛkɔyɛ adeɛ a ɛsi boɔ so yi sɛ wote fie na wotie a nipa bia ni hɔ a nana wɔyɛ senti nipa bia ni hɔ a nanso ni ne ho obiara wɔ ne nanso manso wohwɛ bi baabi bi na wode nipa na aka ho na wahwɛ ne yie sɛ meme se menyɛ na mene abaya sister yi na bɛtena menyɛ no ɛwɔ baabi a memmerɛ yɛ mu no ɛwɔ sɛ wɔsɔ me mu na wode me nante saa nso na wɔsɔ ne mmerɛ yɛ mu no ɛwɔ sɛ mesɔ ne mu na mene ne nante because mesɛ menim na ɛbɛtu saa namɔ no na memanyina ne mmerɛ yɛ no so nkoa so na memanyina ne kɔn so sɛ sister wei wɔnyɛ sum ane nkɔɛ na yɛhyɛ no so sɛ nyɛ bɛrima nkɔ ne gya ɔbaa ɔbaa so bɛtumi agya bɛrima no bi ɛwɔ Ghana fo tiri mi sɛ me deɛ bɛrima no gya megya kɛsɛ magya no a ɔnsum me ɔbaa so bɛtumi agya bɛrima na mmara wɔ hɔ a ɛbɛka ho asɛm nti mɛserɛw sɛ wowɔ fie no wotie a sɛ obi tietie a nkɔwu memenka sɛ tena ho na wu anaa menka sɛ kɔhyɛ wo ho akɔmfo wohyɛ wo ho akɔmfo nnɛ a wabusuafoɔ na ahwɛra deɛ nti ɛyɛ abusuafoɔ yɛmfa ntu yɛn ho fo meda se agya in the case of Kofi Nti and Esther Obeng
Adofoni adehye one funny thing and also a serious thing abaye oti kofinti dem kofinti papa fie na abaye ite kofinti say onima abaye ibusua except ne sister. Okay, oba wote sasemsi a obeye dey eye one dangerous thing ya kofinti ema nani nko ho ese watu agya no oda swame ono da kronom ade beche nyame mfa sa ma na bibia yesa akwada wi ya ho na abehu se owo abusia enti sei se wura we ya dane sasabonsam e de ama wo so ama wo tete are na wo mpese wo be free wa anka so abrabo na wenya wabrabo driving adia ehuwom ene se wo driving na only peace of mind ehu papa ti me da bia me kasa akwanhia bebrebe ye na sisie no bebre na free e bia pressure bi eba e me ma driver fo so enti mesre kofi na maka de akere wo se wura we se wo se wo mpe ono nso se wo mpe jane kwan ma ne nko na ahonto wate na maso omi ehia we kire ho ne enwie adofo ye ehia kire ho enra mesra mo asemu a ye ba so nra fufuo seto ene ne yira asem no adofo ye diko fitiam sade ya monso mo ka ye no obi adwen asesa na oba ni so ogina de ogina be ma ne se wasom enti se ya fufuo seto ene ne ho kani sane ye prepare asumdwi senka wodon betena no amaso egu oba na ekwa akọware ni K-boy ti wenso die besi no ochena ye besa abom ho amane yada mo ase ena wie engine room jataba yankopon hiraw na onka ho eja kwa me oba de achia me yankopon hiraw mo kwadwo di mo kwadwo bebre yankopon hiraw e must chei evil eni abedwafo nka ye nyina no yada mo ase de tore bia ba bi de hie ya no okodane ba bia koa ewie Dr. Cash bema 10 gram wa ho fe o betrase dwabrem eno deba ma fidie na ha